258. Jingo. Oh, dear, now so drama sumina jingo. Enti wonte Spanish jingo capsules here do for Frank antek heba for the aba. Hey, okwa we di biba. Ani Spanish jingo capsules here ma obi ani we afia de ntentem. Esiesi akoma no na afe aboa ma moje de afusani ye woni padua nim. Na yensu yenkokrafo ye. Oh, emamu nkokra ye sem rantie na mamre wanso ye sem mabawa. Metre anti-aging. Somoje na bemma wa hoden sonko. Edrei enye ma obi a wafa afro. De wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Spanish jingo capsules se upebi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy. Kolinak heba, Dani heba, Freddy Mens heba, Misty heba, KNG heba, ana afe drugstore na heba shop biya musu no onsa ebeka bi. Fra 0502669955. FDA ahwehwe sa adwade nkratuo yi mu agye atumu se eye. Spanish jingo capsules yi amanyan. Afi na ba mo wadi umrante sem. The 24th, August 26th November, Woman Dry Bones Back to Life Crusade no esign who they are. Now what shred dear pa? If we say Archbishop Akwesi Saribediako, leader ma evangelism for kingdom living, EKL, on so any general overseer, Resurrection Power and Living Bread Ministries. Archbishop Asarbediako, in conjunction with the Kumasi Council of Christian Churches. What the crusade Kesia and Ebe Kumasi. And no any Dry Bones Back to Life Crusade and Kenya and kwa any that's why what Christ mono onsa ebeka odie tabubu afo sore nante anifrafo aniti onyankopon de yedie ni oje ebre ne ma e was a crusade yase Elder Mreku, Daughters of Glorious Jesus, Hannah Mafu, Anklato, Dinah Samoa, Supo Kofisapon, Dinah Hamilton, and Selina Boatinu Munetiatia. Enti Mayensia o Heroes Park Stadium achiri hwa debia enwumre 6 ekoka 9 p.m. Efri ukuada 24th ekoka efiada 26th November 2021 yade buses ebesi simiamia chinipa ko crusade ground. Eye Dry Bones Back to Life. Bibiani Afre 055-2834-388 055-2834-388. Eye Dry Bones Back to Life. Evangelism for Kingdom Living. EKL. It is Jesus. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM. The pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie. Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Oteka Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Aseda nkoma nyankopon eto sumienu aseda nkoma Asem Beba Dabi fo ka zemenhia manka kunani nkamene memba ye dide matimi wagina zamachi ajiska no de amame efi tina ko metimi de asate adwuma enye binni zemema edi enti mesra atiefo obi biala wotie mi se obi ate bibia akire ne so se bibia won famila ahasenu na odipe monko a se mobaka amano na de was the mojina ade man bia the mojina ade edemano enti tameda atiefo so ase senka ze menhia mo aka se mene memaka ye kodakom aja yenu na mampara yenya himna buena jawa swe buenyo buena wa bravo mo nyami Nase musumi na kaya minyami beye fi musui mo Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wa bravo mo Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Samoba abode. Nasare wo bi na kaya minyami beye frara wo yi mo Buena jawa
Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Akenka che babu smiasie. Wonya misunsumo ye beka ye ho. Eno na sawama. Sawama. Misunsumo sawama. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Eno na sawama. Sawama. Misunsumo sawama. Kwabo wo udin die wo wa onyame mu nyanko wasana ni twedi ampon yo do man koma ne nyanko kwa mi asafu wa ogumi nyame no gura yensu kom onyame nyame ye nya wa ne amen amonso mo ye nyame ye uto nso na bo bia wacha so nyame we ma epem ye ga do na epem wo Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Ne nyanko kwa ne ye we ma epem wo Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wabo wasana bebiem. Wabo wasana bebiem. Wabo wasana bebiem. Wabo wasana bebiem. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Udimafo nyami. Wakamafo nyami. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. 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 OTEC 102.9 FM. Wakamafo nyami. Udimafo nyami. Remedy masena mameni. Remedy masena mameni. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Okamafo ni Awurade Nyankropon. Odimafo ene Awurade Nyankropon. Eye ono na ebedi yasem ede amaye mbreboni mu. Eye ono na ebeka me no mienu ntam asem. Ono na ebetumi aboa yen atutu yanamo ede asiyie. Ebra emu aye den no. Eye ono na obetumi abam amane omanyina aye din. Arofo enawie yema yenho aha premoato apa husima aduanan nsia ena yeda foforo Awurade Nyankropon ahyehye sada we yasahia bio
na yɛde asɛm bɛba da bidwumadie no ɔba bɛsom ɛnɛ yɛ bosome du baako ne da a ɛtɔ so nwɔtwe mfimpinu ne aduonu kromu ne yɛwei saa berɛ yɛasɛ hyia bio na yɛde asɛm bɛba da bidwumadie no ɔba bɛsom dwumadie yi da ne da yɛka de kyerɛ mo a motie yɛn yɛka de kyerɛ mo a mohwɛ yɛn sɛ yɛde suadeɛ saa berɛ korɔ no amu no yɛsan de kyerɛ yɛn ho nso adeɛ enti awiaberɛ yi a yɛahyia yi nokorɛ ɛnɛ moma yɛn se yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ yɛbɛsan kyerɛ yɛn ho nso adeɛ na sɛ Awurade Nyankopɔn no ka yɛn ho a aso hwan na ɛbɛtumi ne yɛde asie ɛberɛ a anidaasoɔ nyinaa sa no ɛyɛ saa berɛ no na ɔhyɛ ne ho animuonyam enti ɛnɛ wa a anidaasoɔ asama wo no Awurade Nyankopɔn hyɛ ne ho animuonyam wɔ abrabɔ mu ɛnɛ yɛ dwoada na wɔtwe foforɔ mu ni asa awura yi nkakra yɛde bosome wɔ yi nso kɔ yɛbɛma yɛn ho afiri nhyiapa firi sɛ buro nya bosome na amu a ne yɛwei no amu a ne yɛwei edu baako ne du mmienu deɛ sɛ si awie na deɛ baako ɛsɛ fata sɛ wohyɛ ne nso nie sɛ ewiase ɛbrɛ yɛni nkaso saa na ewiase tie o yɛni brɛ nkaso enti sɛ ɛnɛ ɛyɛ yɛwo ho te sɛ aboantate ɛbrɛ bɔne bɛba ɛbrɛ a ɛmu ɔden bɛba enti brɛ a ɛmu ɔda aba no na aboantate a wahyɛ aseɛ boaboa ne ho enti ɛyɛ aboaboa wo ho sie na ɛbrɛ bɔne mu no deɛ waboa no deɛ gu wo ankasa wo bɔn mu no na wode adi dwuma awie yɛasan hyia bio mede de Krobea nana Yaw Asante Awurade Nyankopɔn ɔnom kame no mmienu ho na ɔmmoa yɛn saa berɛ yi a yɛn nyinaa yɛhyia wɔ adesua ne adekyerɛ dwumadie yi so yi nneɔma ahodoɔ a woba bɛtie deɛ wobɛhwɛ ɛwɔ w'ani so no mentie nka na mmom fa yɛ adeɛ fa sua adeɛ fa kyerɛ wo ho adeɛ na ɛmmoa ɛma ne pa ntumi nkɔ so mfama wo ɔfrɛ me apɛ sɛ makana no a mɛgye wo so sɛ mewura saa berɛ wokɔ yɛn Facebook ne so a dwumadie ne stream live ɛwɔ hɔ awie wadwenkyerɛ a wowɔ no wobɛto ama ne yɛn do yɛbɛgye ne akenkan ne kama wɔ afidie so de ama wo saa berɛ korɔ no amuo no ɛyɛ a na wahyɛ ma wo nuanom nya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bi ntie na ɔnom nya bi nsan hwɛ ɛmfamfiri wɔ timeline enti yɛ ahyɛ ma wɔnom nya bi ntie na wonya adesua ne bi nso ɛmfa nto wɔ nkotokuom sɛ bɛyɛ bɛboa ama ne pa atumi akɔ so wowɔ YouTube hɔ nso a saa berɛ yɛatwa atom wɔ hɔ wadwenkyerɛ bi a wɔ no wobɛto ama ne yɛn wɔ hɔ nso yɛbɛgye ne yɛakan ne kama ɔbɔ adeɛ kyea me awie yi akɔ aba yɛagya akora mpom te sɛ Nyankopɔn adom akora me ho yɛ paa nanso good Nyankopɔn ne adom me nso me ho ɔden paa yɛda Nyame ase yɛn kamafoɔ ne Awurade Nyankopɔn ɛberɛ a ɛmu ayɛ den na anidaaso asa no ɔno na tumi hyɛ ne ho animuonyam awie yi ɔbɔ yɛasan hyia bio saa akora me yɛnna Nyankopɔn ase na yɛnkyɛ atiefoɔ nyinaa akora obi bia ɔma Nyankopɔn yɛ ne daaso ɔno na ɛwerɛ ho da na naba mu nso mu da ɛfiri sɛ ɛberɛ bia wonim sɛ Onyankopɔn ne me boafo na sɛ Nyankopɔn ne oboafo ne okamafoɔ deɛ a na ne na ɔlɔ ya kɛseɛ paa hwan na wunsuro no hwan yanim na ho bɛpopo hwan nim na ho popo sure enipa a wɔno deɛ ɔbɛpam wɔ no sɛ obɛtoa no bɛsunsa wo no ɔbɛwanti woahwehwe ase ɛfiri sɛ ɔkamafoɔ ne Awurade na obi a ne kamafoɔ ne Awurade no saa nipa nso wɔ abotrɛ paa woka nyinaa wɔse me deɛ me na wodidi matamu o na me deɛ menka hwee nkyerɛ wo Onyankopɔn ɛne me kamafoɔ wotwa ntorɔ to ne so woyɛ korɔmfoɔ woyɛ dwamanfoɔ woabɔ yɛ sɛ ne nyinaa wɔse Onyankopɔn ne me kamafoɔ enti berɛ biaa obi a Nyankopɔn yɛ ne kamafoɔ bie ne ɔyɛ anɔpɛpɛre enti sɛ wotie adwumi na atɔ wakoma so na wo se Nyankopɔn ne wo kamafoɔ na wano yɛ pɛrɛpɛre asɛm bia wopɛ sɛ woyi ano asɛm bia wopɛ sɛ wokyerɛ wo tumi wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ woa ne ware a woboa wonkae sɛ Awurade ne wɔ kamafoɔ wɔna wɔka sɛ Awurade ne wɔ kamafoɔ no ɛne wɔna wɔka wɔn ato mu ɛfiri sɛ kyerɛ ne sɛ wohu no ntɔkwa ko a Onyame nko bi ma wo wohu no wasɛm ka a Onyame nka bi ma wo dabi enti wɔn a wɔgye di sɛ Nyankopɔn yɛ wɔn kamafoɔ no wɔn ebere biara no wɔn nya abotrɛ na wɔn yɛ kom na wɔn de wɔn werɛ sɛ Nyankopɔn mu sɛ Awurade bɛkasa mo meda se nana kwasi achampɔn akɔ aba mejusu eburu na mpom te sɛ otumfo Nyankopɔn ɛna asɛ wɔ fɔma dɛ
Ahode ho papa. Ahode ho papa. Bibia ya kama. Nyankopon adom. Okay. Awia ya sensia bio. Ne kwan so a. Sure. Ne kwan so a. Sure. Akra se eduru adwada se ya na ya obia adwada na se Ghana ha se titiru no memenda ne kwasi ada de okọ ayie de okọ asore nti eduru adwada na ye na wotwe foforo a obia e de ahoden soronko na ekọ na adwuma so na ade ba ko a ye de be ma yetifo ene eje adwuma oboi akora nipa ya hoden entimi enye biribi odwontufo bi bonyom osi nipa ya hoden entimi enye biribi giso edi firi soro ama wansa sure enti se oye ne eye dwoada a wokọ adwuma so yi wa hoden esesa we de ye no eye wankasa umu ade a woye no ogya de aka betwe de mponyankopon sure ono ebe de aka no de ayeden de asoso ama wo nipa no na emom se wokasa wo de wankasa wa hoden ene wo nindiem ebe ya hwe adwuma kora wa Ghana ha yi adwumaden pa no mo ye adwumaden a adwuma na den no adwumaden ntuaka ntuaka na emom wonom a omo adwuma no wo ba no abegyeregya ho kakra na wokọ womo ena omo adwuma omo ye no emo musika kese enti enuoma bi honom a ya yensusu mfa ya hoden ne enim de ento so na yenhwetwedi ampo Nyankopon ne emusa awurade ade bi honom a anamo bi honom obi tu ewo so busa awurade anamo a metu yi ebeboa me anase moa me enka ne tete no na nananom ko abusa so ko wala oba akora na obekọ abusa akọ so oba ya me ko wali na chiti sen obewo wonwo efie ti sen na wakọ abusa akobusa enso enei yete yehu Nyankopon ne yafa Kristo di a yemusa awurade no ese anamo a metu yi aso awurade anamo ebeboa me anase emoa me okay mo medamon soma se awia yi ene de mwaka e de akere atiefo ene sabre ya ye kasei ukọ yem Facebook ne so a ye wo adofo ne adehye a edi nkan e wa ahoma ne so ye wo nsia opoku Matthias ene wo kire se na ya Krobea Asante ene eye da foforo asedan ka twere dia mpototrobo nsu kwame se wode enadwadai asan kyeyem bio akora sabre ya ye kase ya biebiem oba best brain publications a enya asem ketwa ewo pankro no ha Nyankopon enhyira mo ene da mo nsempa ene mo nepa mo de babesom ya wo freeman wo pechi number 2 achiase ene wo sena na ya Krobea Asante ene ya dwada you are the legend montonkoso ene modwuma pa monsomobo ene me maami adwa mo asem nkan kyerɛ o sɛ woda wase eburu ene da mo nepa monsomo de babesom Antonio Ponsu nie ene wo sena na ya Krobea Asante ene ya dwada ma yenna awurade Nyankopon ase sɛ wode ene dai akyeye na wa ma yenkwa na yeda so etiase ontonkoso ama yen ho ban yen pai bono no na daade de hia ye yankoma so ade pa no emrem ena wiei Argentina fo yenso ya bɔ adem na ye hwedwumadie no etie mo live ye wo entry Anthony ena osena na ya Krobea Asante ene ye ene sabre wo ba mi fie ha me nso me ne me mpanyimfo ne mapamfo ye nyina ya bɔ adem ha na udwumadie ye mfa ni agro Nyankopon enhyira mo ene da mo ne pa mo nso mo de ba na mo de ba besom na na kofi nso nie ene wo se akra Krobea awie ma yenchi achiamuo ene David enso ne abedwafo nkaye me ne wodum nyina na wa ha ene ye nyina ne abɔ adem ena sabre ya ye kasei yenso ye keka ensempa ede som etiefo sabre kro na amuo ne ye wa akwasibu aten ene wo se akre sabre asedanka awurade Nyankopon ene mpempenso a ode ye ne aba bedri ene wo baginya se ha abedwafo ne ye nyina yenso ye wa ha ena ye nyina ya bɔ adem a ye hwemo Lawrence Asumedu ewo Jacobu ene wo se na we introduction kra no ema ye very proud media ye frɛ me chairman 1 na da ne da yenso ye biem wa ha ema atiefo ne abedwafo nyina nso ehwemo live ewo Facebook ne so every year Daniel nso nie ene wo se akra ya Krobea Asante me wota no so in fact onu abedwafo mo bɔdwuma Nyankopon ka mo ho ene mo ne pa da ne da mo de ba besom ye wo Wind of Two ahene ene wo se yemfa seda ma awurade Nyankopon ode ene dai akyeye ono ane bedi ya asem enso ede amaye na dushumeka no manyipo no ase ene wo se akra Krobea me nso me wa ha me hwe odwumadie no live na semete wonka
na me hunu wo Facebook so say ya na mani agye nyankopon hyira mo wate ene da mo ne pa ne mo nsem pa mo de besom akosia wusu anie ene o se akra Krobea you are looking good me da say ene ya another blessed day oba agrek kromoase a abedwafo ne yenso ye wa ha na ye twa ho ahia ye tiew kwakuja bi ene o se akra ya Krobea Asante onu abedwafo mo hote say ene wo ba mankranso a mefie ha yenso ya bɔ ade mu pa o Mr. Jebi me ne me hokani Mrs. Jebi nana yemfa uni agro nana afresi ne hene nana sei oseme nka nkyere so chiachia wo obo waba so ene wadwuma pa no wadwuma den a wo bo uncle ya Krobea wiai ma yenchiachia Dubai fo yenso ya bɔ ade obo owo Ashtown ono nso mfa wadwuma die ni agro ye frame Franklina Opoku very good ya da monsoma se semu afidie no eda so da ha na awiai obo ade achia me akra ya den sam nam si abande ni aba enkwada mienu anya ntokwa sa fight to fight we kura anya ntokwa agrodie ayo se ni agrodie enioma wonu mo hwe ene de wonu mu sua ba ko papa tuo e hye ne mpaase se abuo wo ababa shem akoto akum ba ko ayi asem weye si ewo dwaben ni kuro ba ko a ni din ene etia so dwaben etia Japon awiai otaka fam so ni ma ha yo mejemoso mejemoso mesia otaka for atiefo nyina okay Japon ya das awiai say ya frɛ wa wagye so de ye titie nie entoyasum yesi dwaben atia asante mantem dwaben ye afija asi dwaben na tia enkwada mienu di agro ema ba ko afa etuo edi aboba ko ekono anyanyam bia nkwadai onum wo mfie sensen na asam no agya esisen we no krepa endra achi anopa nkra mienu ba ko etua no wadi mfie enson ana de otutu nso di mfie du enti edowu ya no kra wa janka ne maame a wuni pawu na na bre wa na atete na ma waduru sabre wo kete no opia no fuwa no enti abre bia o me yankwara bia no o mudi agrosie ne be ho enti maame ne no bia ne ma akora no a wodidi wie no ana o se na me di ago no si we nko ba bia o na me wa ana wo ko nia no be friend o mi nko di ago no so hwe no nko ba bia o no yo no se na mate no ni wo mi ko e enti o mo fie di ago no ana o se ba ko do tutu le se mi soja ni owura ni papa dem ho se na etuo ni papa tuo etwere ho ana o fa akora wonu nyansa sa abobashim ana se mi dem yo soja ni o pe sa na o mi yo ni kire akora no so odi tuo ti akora no so ani se na akora se ko presse etuo se bi otuo ni kotia etuo ye akora ibo ane wanka wi kura eze boss a omuni here no mi se bia o ye tete na ku no ti no o mi se o ye no omuna finti o ko peja no se de e omudi agom ye no o de aba o ya pay na se omunu ya o peja to o ye no pay no omuna finti o no no asan asiutu no aso o peja na finta pe na moja no e tura no akora ketu ase de o dan no o dan na se ana oni akudie o no di na chinin so no ye oba no o fira bonte bi no o pe ba tu ana okwara mi nyansa we woman tiam amu obi ama ana kunu so ni papa balanda no eda na nim pe papa no so kofu ne yire kofu ana nkwara twen no free ekwana no sa beto da na ti ana kwara no do tutu so esi kwa so okoka che ne papa ndo ko kofu ba ko na so ne papa bu nsa ho o mo free papa no phone so no ko na fu ba kum i papa ni be du free na se then so committee for me ba no o ma free commander ama commander kura bedu ni na police omo bo modern omo bedu antempa so mba o fa mun ana mba fa ma papa na ka ho eti so ba no be tempikiri o be di tiwire mpikiri sa na eni me no committee for ko nya no extra na eno no pom de commander ho police station ina de sie no Japon o hwe san kwada ya ono mbe wo emfie be sensen de wu ye no an senson ana de otuto so emfie du ba ene kofa etuo ne to bo emfie nson ba no
na ayi akwara 10 years no no ye de hunu se ne papa tuo eda ha ano ni asem no se omunya ode pa no omunya da e woda ba akum na papa no so o tuorem se wo he da ne bofo sa o ye kuani te se wo to ode na e de odi tuoro kura o tu se aboba no odi ye mu ba ache ni wura si no kura se aboba ye tu ndi akwara no so de o ya agoro wo mu he yi na ya no mo ye no to na me ye so de ni na YouTube pe o mo ja ba na ye bo no afa to kura pe to de hunu tuo no fa se o shutu oni ano pe ento ye no oni ano to for no bu se de ya no me de aba ye ni bi enti wa to for me de a o se no sa shutu no aso de ana ano etuo no eye de ahim atutia ana tutenten pa bronitu etuo pa kama pa bronitu ayi bum ya aboba ni bi bronitu de ahim bi sengre ba dobro ba ana sengre ba apa try sanu de na wa na papa no oba ya mubusa no o se di adwen pa na ka ni nti etu e dadam na wa poma dada o de bo ahyem ye dam paase adai eno ne papa no obedu ya na commander on to obedu ya na se o me de ko ye ti papa de commander na nka o ni di sa ko me de odu ya o frefo edi mi ke du fiara onu kwa na commander no matu ka ni to fire no for no fa moto e me de ko jabe to obi antimi ne na nkasa akwada na wawu no ose ne maame awu ne papa wu enti ne nana na etete no ne ba me kete no tialufu ano ana brewa na tete ne sa odidi na susuma no odina ye ne bibia kura so ka fe obe se susuma na oni so boni tuwe eye ni nua wo kwan ben so eye ni nua ese omo we de wudi fie ne no se ba ko pe no akoba ko no fie na ase omo te bro no so ne de o ba edi agro ewa atia hwa tia ya gabe tia ya se ye ya ye kasai body no ewe na de anamo no o matuo body de me ma no komede onya omo komenda body no omo o gabe mo kire ho nse edede bia na de bia akora no beba besie enti nana no mabona mane ese ne nana no etu aka no wawu eden no no nso ka nana no mpona o ka che commander se oni anu no oni ni di agoro ho kwa no be friend se o mi nko di agoro no ye se ya o mo ye no wan go ewure mu no se nana ya te na eyi akwada no ada papa no empa no esihin etuo no ne ho tete ho ana papa ne di sie mpa na se no akwada ne huinti no okohu ko yi ya akofa sa asem we di aba na ja asem no nyina ne ho no asem no nyina ne ho no abira ba ne mu se o ye sojani no ne sojani de o petuo ro ka se ne papa otuo etu wura okoto mpa na se o twe na eze wadana no kura na yo wadana no na ye pe aso do bia hu de ya ne sakoka etui etu no nyina ya kwa kroko den sa no koka etui ya pe unini koko endi se emfinhia duba no ono nso we de otutuo no okotene wile mo ya nyane na dia chano pa na ye de ne committee for ne de ne wo no to de I don't know comment that me sa de ne ba efie osa enti on de omo san ma ye de ne ba efie on do san ba omo sa de efie na ne papa ne nso we ni papa de oda so police so ya de papa ni mo mahyem ene ama akwada na ba fie na papa no ada enya one ne yere ene ne mma ne tia na ya sa abra akwada ne tumi enkwada ne yes ade no one na yire ne ma na one na yire no one na yire ne ma ni na na one na yire ana aka nkwa no efie no one na yire ne tipefo no kwa ne ba ya kwa ne de ono di ka ba nto me de ma me ni di kai ansa na papa ne ba ya no no adi me ka koye yesini bi na ebi ankwada wo no mo hwe e na sojafo su aba wo mo mu
efiada no omo ya yi do school ho efiada no omo ya yi omo ya nya de keto kromu ni nyina ko eti wa ye mason said on fa so eti dan wa ye police said the nurse no ya kan no career day na che se omo ye career day wo ho de wunyini a wo be ye no no ahye ho atade sa ti anu bi na kura ne ya ojo so de ni a we nyina no efiada na Ti fiada no career day na omo ye no nenya akwada ne sunsunsanso a okotwetio no pepe to via soja for say be mu ti share tare ni ade no no so nya soja onu su be ma de ko soja enie ade na no fiada na wo mo ye sa de no sa akwada 10 years na otutio no na ono no wo hye soja fo atade te se onyina obeye soja na wa hye soja tare se okumo obi o ko jira primary school nti okobi 102.9 FM endo ya na ya na ni ji ho pa ono ankasa de wanhye atade bi a te se onyina obeye soja dabi na sa yi na ni ji ho ene so akotwene papa tuo di akoye saade pe asem we si mu dwabeatiafo mu so mu sen ete mo sen said esi ba ne dia kese obi amawa kurati e mani tisu da me ba no committee for no mu fie ti mu dibrika o mu ti sa ai akwa na tutu no mu dibrika ko ya mpam ko yese akwa no ni akuma na ti ya kene ti ba na de do ye mi se akwa wa de want to to ti ni mi se bi apani mu bi na ayesa abo pum se akwa no de no kai wira no na mu sa ani akwa na para ti no papa le ben ko bu prono na ko na sa tu prono no committee for the de o mo papa le mu prono o dia na tu o de ma pa o mo nyina we ya o mo ni prono no na se tu o kire da mo no mo committee chairman o mo yi tu no na se o mo bu na tu na atomo no pampa ni dinam na baba no so e bi da bala dem ho na committee for the sai ni papa na anya kini kura ile ni mse fiti atade no obi amse bi kura obi na ato panimu bi egu ne hen ne bu don kumisa ne bu sei ne bu tete no ne bai o dina na nim tete egu ne bu ba ko kura fa ba bia akoma na so ogu akoma na so tete omu mienu nyina ya mema a mahunasam okay ya hwa de adwabe aposifo beye de ebesi bia no ya besi aba ne abonkomo bio why mami bi wa chesa ne no ko bi wa ya fo na ni ya no bi we ya make an no portrait fan so mo problem bien wa da ko mo frère mo sa no bi da ho ni ya frère sai hello ko bi mi amere pa na ni o ya refo we knew that I want to attack. We knew so we down in number 1. Yeah, attack Yenedia. Okay. Enokobi yebeba besra no. Why? Yara say etiefo ejapon owodwabe etia committee chairman papa. Say ye ka say etia committee chairman ewodwabe police station. Omo ye se onu benya akwada namu no akwa akokra akwada 7 years ne maami awu ne papa wu ne maami wu ye no na akwada ne yenufu ba na otua nufu ano na maami ne wugya ano enti akwada ne nana eye maami no ne maami na atete akwada ya baabi abrewa bekobia na nana adi na chi ya sese wenya mfinhia nso ya nko betumi asoma no kosansuo breme kotonsuo breme fa haye sei mame na yase na anu fiadai wo mo ye career day eduru career day a sebe ye ne a yenim ya top ampes da no aha eduru satam na o ye hwan o beto de oba peso ye endi so peso ye soja o beto soja atade ama no so peso ye nurse a o beto nurse atade so peso ye police ya ubeto police atade teacher ubeto teacher atade enzantroni atade be na abeto ana enzantro for the ni atade
phone na de ahye no well enti eno bi na nkwada ne kɔhwɛ no na anu fiada no ene yeso wo mo ye e makromu ni nyina kɔ atia ho e ma ne ye fe wo ma 30 chafo achi ama wo ma ye na sa kwada 10 years no mpache wo mususantini am wo mu din no 10 years no edidiri trim so ndi oye soja nti agodi animu no oye soja te se de anka antete ne asusa ne edi shoot nso no obi kwata baabi no abobɔ entontontuo to kwata baabi ana o seri pa na pe no so wabontuo sabia ene o kai se ne papa wotuo ehye mpaase se etuo ne nso ne ya buka dada aboba hyem ti okofa aye no ode kira akwada 7 years ne so onde onim za agro ya wode akire ne so we ya mebo otuo pe wode na no kra na eye pe na ne nsa koka etuo no sebe ne kote no na su how na akwada ne da fom de onde onim za agro se de ye ka pe na ya ubuhwe na te se de eye real da wo no onim se no bi na asi okopeja na ompeja na emoja ta ti 10 years dimirika okwafu makobon papa amane ya ba bidru ya na chese 7 years wawu gabiatia heya ena asemu yesi oba de esima krope o sasa akra na chia abusua na mama wo mo yakɔ asem na ya na tiafo nyina machia wo mo firi se wo mo ante asem ode enche bia no masambere man we o assembly ma omo to aba ni wie ya ndeze ayi ho omo ni obia osi wo ma na mu ho anan kra no wo hene ne so wo kwosere ahwe se ombe makwan na nka ja omo to aba no wo yi ni papofra menim ande enyeye eba sa acting na bebam kosi se mvie nan no enyina by election ni assembly man mu by election ene wo so wo hwe no wo ye hye MP na wu ye de a ende nka by election wo boka hunu by assembly man pa de by election committee say no committee for no chairman no na betumi act entina ba say no chairman no na ni abre bebrebe o wo dwabe police station say ya na na dubu ahen eti ahen na kafra we de enya asem minister nka open wo wukuru mu na nso asi na kafra akra asemi yare ho na afutusem kakra wo mu ane se sebi etuo de yempoma tuo mfa nto dem ɛhɔ no pa ne ade a fi se etuo ya ade a etuo mu osum enti yankola mbremu kra no yempene se yedi to because me na ka asem bi kyerɛ ma mi suro tuo se wɔse akola bi wɔna onu edi agro ofa prayo common praye wɔse yetu agamaku ampani ampa na ada ne tuo ya ɛda hɔ a ehunu amia bepem ene enti etuo nya ade a yepoma to dem enti yemfom so kɛse pa papa no aye fi se tuo de wo se oyi aboba no nanka wo de kwa afuom kura no a ye bum ni ayi aboba no ake ebotom ejisi eduru afuom ansa ne abum de aboba na hyem ene no kura no ye bum ni aboba no hyemu a ye wo ba bi a eye emam ene memam etuo no ye wo ba bi a umi a eto enye wo ba bi a umi a ento entinya ba bi a ene nkire se ukopum atuo de akoto dem ko se abufuo ba kura na wankasa kura betimedi awu wabra wapoma no nko ade abufuo ba obetimedi awu etuo kura de to dem ye bum se kese no wo se ubum saa no na ode to wo buka mu saa na de ato aboban hye mu kura no adanse enti no awon se wura betima fi ho se bia ofurafuo mu ba na aboba hye mu na wanyi eye wadwen se wayi se de egya ayon ene ma bi se ati humanity ehye no ne sai ne ntine tuo no wo de ba fia wo du fia ne wabum se aboba hye mu o se aboba hye mu o ne wabum ne wabuka mu mienu saa na wo de ato ba bia eda de ebuka mu ne de ne wabuka mu ne da ho enti wonya buka mu nko aboba hye mu aboba hye mu o ubehunu enti yemfom so kese se papa no wa mumu na wa nyi aboba no ne da ho no nkwala de no munim eneni na enyina se de ye pen so na wo kan ye se ye ko twa menkani control no se bi so pa ena so de utwa ase ne so ena so no ye fen ade se dua etuo pepepe eno ne ye de tutuo pepepe makun wo ka pezo wo se nipa no da ho efi se wa shutu no se ne ye di shutu enti pay obetima kwale ta down ye chi no so kwale ta down ye chi no obi a te ho ti obeyi ni ti first obeka je pay no emra na di wo se wo da ho fi se wakun ya fi na obedwane enti nkola no so di sa agro we ene ni okohu no wo school mu ene de ohwe ni TV so ene ade no ko faaye no
Enti akwara ne de enti na omoja no so omra fie no enya ne mfom so ofisi wonde onim se etuo he wode nano pe na komi wonde onim se wode nano na eka enti papa na opoma atuo no de to edem mo no wono na ayemfom so enti yemfa we nyina nya adisuade enya tuo nko ba bi ye de sekan eto ye nsekan si ye fie ade so obekọ obi fie a opie ne kwan no se ya ade a ohunu ye sekan ne da ho enye wokọ omu jare a ba bi a sekan da enye empentoa na egugu ho no mo enye eni se wo masa anya ma we dide edida baabi enkwala no betumi afa na wo de adi awuduro adura ye nom ayewuo anase poison wo mu no sa anya ma we nyina wo se hu se ye ne nkwala atia ye behwe ne ma we ni aboaboa no agu baabi ye di twitwi adwa ye nom ne ade bi ye poison ebekum bia nya fidada mu obi num soda no akwara bi num soda ma ne mini mu nyina ye kro so no enti sa anya ma we nyina na bata anya hu se nkwala mo anye akwara no de pentu akwa friends minima kwala wo mene ye friends dadoa ofa ya no de se nanum ye ni ti ye ne je sa loko ni minimu awie enti ye na wose ye me ni da office akwada ne de wonim hwe enti mesra awofo no kwala tete ye ya hwese akwada otua no fo ano maami atete no a kafe no onye mfie nson izo friend kwadwa wotimeje so kwabona wotimeje so kwadwa be se ne kwato ade ebreme enka fe na mfaso oba hwe enti mesra abatan no ye me ye ni na ho na niema bi se de ma ye ma ne medi yenya meda se ukọ yen YouTube ne so a Foster opoku agimai wo so ene osena na ya Krobea Asante asem we yesie ewo etia no eye very serious na eden pa nso Anthony Opon wo YouTube ne so bi ene osena na Krobea asem we eye very great lesson ema awofo enioma bi sei no ensese ye de to ba bia nkwada ne be hunu ama sei na ankoye sei no hwe di akwa akosie yema yeni na ho ewe yema ho enya sa edensem beba na nabu edu eno osi akra ya Krobea Asante enne mema haidie afi na ye morning ma mema anu abedwafo nyina ache why ese ndi owo US no Kabum City eno osi akra Krobea hwe akwada 10 years 10 years old sha asem wi akwa akosie are hopa nanso be ye ne dai Nyankopon ene ye bambofo Azeman Ventures for Chronom and say fantastic super show. Na Krobea matena se adesua ne ade kire no ebia no mahya ase a monso model som ye no. Good. Awiai me wo awuraba bi ewo manim ha. Sabe etode bia ya na nsem ha. Se asemba enipa ode hye wo ho na wo ye enye hwe ma yemfa ne saa ubehu abewu ebi na ato awuraye ya sese ye ya ye kasai owa hey Anthony Opon kwadwopon ene oso kyerkyerefo Krobea sese Ghana nsemo ekono emu odu na ano ohye ena awia ibomfa akyeasefo ese menka nkyere ose onom kyeawo na ya Krobea Asante osofo Krobea mamema ho o edum kwa angomafo yensuanie na we ye the Monday's edition of Asem Beba Dabi Yankopon hyiramo ene da mo ne pa ne mo nsempa mo de besom Mr. Otinsunie osi akra Krobea ma ye na Awurade Nyankopon ase se da ye ne uhyia na wo de this wonderful and educative show o de besom ante mage ne maame mere onum nyina ka me ho ena ye nyina ya gba ademu aye tie o Nyankopon enhyirawo awura akwaba mama bibi ne man na no mame na mama ne nkasa kese sebe ya yebetie ne nsam no yie kasa kese wate ohonte sai Nyankopon adome ho ye atiefo awura ya watimandimi oya aba ya atiatia kama pa very natural girl uchi pons unchi uchi wanim minchi menim odi ayi 20 no 20 bi pente wudi bi twitwi anim da bi mi fa pente bi antwi menim o hyehyɛ ayi ani nkronwi no ani tete no om se frɛ no ale desi o sade ande no o hyehyɛ bi o hyehyɛ bi da mi hyehyɛ bi da otowa no sometimes oko school adura akira na da bi okoduru sai mi wie vocational school brawanim kasa mi wie vocational school free JHS na call vocation mpachan ewe
Kronoma Francho Fujis sana near free school no. Fujis. Full gospel. Who did they say? Abigail Swansa. Abigail Swansa. Who free here na bane? And then they me free quote chum de ase. Hey! Assembly member who quote chum de ase. Onimonyam for Atobra Justice. Me ame bano ewie ma menchiao. Mo ho assemblyman me bano no. Unim no. Pacho minimu no. Honorable Atobra Justice assemblyman ya wabo pa nimu wa beti o assemblyman who ko dinkwase asem so a obetumi atwa no macho unim assemblyman. Na umpesu ya wote so wo mpa assemblyman akira kwai. Huh? Okay, your friend Atobra Justice. Me see your friend say Atobra Justice. Ni dino no. Good. Waware. Me ngware me ne be ma ne te onye me ho ade. Onye wo ho ade. Pachan. One na wo. Me ne na wo 5. Hey! Oti wey. Asem Beba Dabi. Why was say 5. Oh ya atroshe na say. What did you say? Pachan. Oh was say? What 32. And you want them. Oba panyin was say 11 years. 32 minus 11. 21. Oh want them. Oh want them. 21 I want them. Oh, na 21 no I want them. 15. I will be anya 30 something cry on way. Oh, 21 dey I want them. I want them. And at 32 so I 5 5. Hey, na 54 cry I would say. Oh, yeah, the turn was sorry so. Oh, be sorry so. Eno de say nya no kre. Enya no kre on. On be sorry so. Oh, I want to mean sorry so. Enti why you adwen so be wo madodo be say? Oh, say de mapem. Aden no apem. If you say be man na ha madwen, o mo me won kola ne hwem. On san treat me ye. Aden edi na asi. Edi na aba. Kire wasem na minti o. Di asem na de wa be yanim ha. Eni say be man na mene na wo ho no mo no. Na oye ye niema bia na emfa kwem obome onhwe nkola no oma miska so pie so a ebia o ka che mi se okwajiska ba obeba midnight enti mene na wo ho no ma me na mafa ne saa na mene ne te nti mia na bibia mia na me cover ankola no so oma miska so oba na me de aduane asi ho so a oba obedi adia men said your pe na wasoro ko meka ka na ne na ntokwa na wahwe me kobo ne papa na mane no so a oso one ne be kasa saa na oye menyem kura menyem ba otoso miensa obo me pa ma papa ne be pie so na obo ne ba na som ana oka chensa okula wudua bo me se ko me ehwo no manti aseme yense ebia menyem no ntina o kase me nkwa na asesei me de me to etwene na mkọ so ne be ma no so etenaye na esiesie yentem enti ehwo kra me ka se me kwa akoye police case ana obi ka hwere me se me kwa sesie no me ne be ma na te dem adentina me koye police case enti me ntwa so na me twa so enti ewo me ba me san ne tenaye no wan treat me nkrofo ne ne nanfofo ene be yi me free hospital ena me ba fie de na me san wo de tosofo eno so mo ya na me hwe me ho saa nkrofo adawroma ena mo san de me be yi na ono ane nanfofo ene ne ante ba ko ena mo kan sika bo mo ena mo be yi me free hospital ena me ba fie ni the same thing said o security me bad no saa na ekoso enti dako ofa me phone ekofre oba bi me de na mini me wo ho na menya akọ ena oba na ka say ada na wo piki asomesi call na na wo so hwani wo de me number ena me phone ena free girl na so wo hwani wo ka sa asem ne kire me ena girl no edigi matem enti me bufu ipa se me so me free girl na san edigi na tembi me free no me nya no ena me twa so enti eno so enkoda enti de toso 5 me wo no me wo ho no ma na wo se me ne phone asresam wo so enti me hwe bi ena me fa phone no se me hwe enti me hwa na me call no ne WhatsApp ayi ena me ko hwe ne messages
Timishare na ogebi was sending his car on fan renew ne health insurance. Ene sika on fan to bibi. Enya no near my message bisas. And I'm here and I'm say, hey, me yamu shame papa. Na what 3 months. And I'm say, ade. Me busa wo say no yene yewura December enti eniema mo ayedin. Se wonya ska mame. Wonya sei. Wo so ebia me be wo ye no ka chem say nipa na wo boa o ma wo disika. O disika be yi me no. Wo say 5 million na wo de ma wo no. Wo say ska no. Wonye. Wo je na ade. Enti wo disika no ekoma no. Na every month bia no. What the 5,000 5 million na beto ho said ye be ye nu sa me ho nsene no na me eniema atotoyi enti mimi busa uska na o ka se wanya ama me no se o ma me ska no nkofa mpaboa na wanya ama me metwa so ma ntwe ne tan because me ka se de da nanim no eso enti ka chem se ska bia de mama me bia no menye eto de bia wotimi mam 10 cedis eto de bi so we ska so mam 50 cedis a ade bra o pe ansa na o de bia ka ho Wotimi ye 2 cedis empo de mame. Enti me kwa hu say ye message me bofu papa. Fact na me hu nyina wo so. Ana msa asem we de mente ase. Enti me maame na obesoso me mu no. Na de me foma ode asem koto nanim so o meka o meto me fono. Na msa ne me so me de bekwa koto nanim because wo de me ho report koma no. Enti the same thing na me so be ye. Enti me de asem no ekoto nanim say enti de am de koto nanim ne bai e no ne me betena ase ene ye ka oso on nanim ekwan ofa so a ohwe ne man to obi antimi ntu no fo efri say ne papa ne maame kura antimi ntu no fo ono nyo ne woni maame woni papa anam so woni maame woni papa ho afie na wote enti oye na okasa kasasa wa ma sister ne mpo anka asem no eno okacha ne se mimi hu adoye a we na oye no eya adoye keke enye na bibia ne girl no na se mimi hu adoye a oye a ne yam mimi yam mpo ebehye me ena mso me kacha ne se ene wotu wo nim nyansa so wo busuafo ho kire no wo ma ene wo yire a wo fra me se wo yire no wo se me na me ye wo busua na se wo ma ye da kom na o ma ye frantomago na nkura no ko school na se ye pam wo mo na se wo firi ho na akoya adoye wo abontena nyansa be ne wom de wo ye na nyansa be ne wom enti me bufu pa ene wo ka na me so maka wo ka na maso maka ena eno so me dri girl no phone ena me frɛ girl no enti me frɛ girl no na me busa ne se o wo he me wo parcel bi de ma no ena girl no eka no se na me se eni pass mesi kwaku frempon a ye frɛ no Bob Lincoln se me why do you know be ma na me ne te no o de kwaku frempon your friend is say kwaku frempon hey your friend is say kwaku frempon ye kwaku frempon di Asem Beba ye kwaku aka Bob Lincoln Bob Lincoln is the guy name Bob Lincoln o ware no no nya Bob Lincoln o betena ne so na no ye Lincoln dada no Lincoln dada okay to aso enti o frɛ girl no ka kire nse kwaku frempon eno wo say paso wo say me fa paso na me so wo say me fa sika bi no wo say me sika ben na me kan na me sika say na o ye na me say no so mini ha me wo sunyane na me so wo sunyane ena afi na me so okay ena me nka story ni nchiro de nti a me yesi eno kure wo mini me hu number e wo me kunu phone so wo request sika say wo ka cho say end of this month or the scan be ma me so ne yere ne me me ne netie ya wo nkura 5 enti ombra me hwe baabi a yeda empo baabi a yeda entoma ne yede asefom a yeda so wo de sika we ma wo akola eda me na so teche menya boso me miensa enti sister sa wo ne de sa de no ose me sraw nya abotre me so me wa ma mienu me nyu odi mechi kra de Abigail nti wo kan sa krampo ama me se afem na me hu no wo school wo case me hu no kra no wo school ache enam so hu ni yi aban en wo se 2010 enam se ene na be ma yi ni pabonini enti bre no wo hu me no sa bre na wo soso wo no wo ho
and was saying I ba ho omuba Harinam oye Hare Krishna ni ento omuba Harinam kwaku frempon ye Hare Krishna ni Hare Krishna for crowd they believe in nature enti no nioma odoma nkoma ye no ya omomfo mo nsa oso obo me papa enya no kre Hare Krishna ni ntene nsa mfa mo bada we kredi adanse kasa bi hye me ha sei ono ne bo me eni so what the one saka wo wana abo me ama menya sa effect no wa ha meba o tobo etiefo mo a munni ye Facebook no monko ma me monko so monko Facebook ani YouTube ne so monko so meba tobo me pese omutwa sa kase kro na ehye ho no ema etiefo ehunu ne yie obeye obetwe ba obesum wa wuni Facebook ana YouTube ne so no koho na me nhwade bi apostle fato so na tiefo hwe eye sumbra nenim se wo hwe awuraba no na so no we ye nifa no mebo nifa no ba bi asomade hye no asomade ne nkyɛn ene ode ne nsa si so no eye jai mesusu fansa etweko ba bi eye ba bi na asomade ne wone soro unse se wasom ye ohina doctor for kura tu for say wasom ba no ketekete no faunsa e massage sa wasom ba nanim o se eye den yes awura me pa cho me ka me ba besi so enti me frɛ girl no na me ne girl na girl ne say osere me mfa nche no enti wonim ti one girl na awo mienu no dabi girl no ye no se wone ne girl no kra de se wone ne twam na wone girl no ni obi awo foforo enti afi na wo san kofa girl no esa ko back enti girl na ye na wo se me kra me ne me ba mienu na me senti sister de wo ye no enkoma me hu no fon so no kire se wone ne wo bibi ye enti ubema na wone na wo no enti so hu se wo se wone ne nya hwenya na ewada obi bi no enti nkoma a wone ne idi no enti se bema na wone wa wone na wo no ebehu sa nkoma wo ya in fact ebeye wo de ana bema no na ono so nani beje anu wose fa cheme na me kura menim se bibi sa ene wo ho enti me kura me ne be kasa ena bema no frɛ friend say we oba no frɛ bema no wo manim ena wone ne kasaye ena oye na me ka so okay sister de wo ye no me da wase pa wa kyerɛ me sɛ wo so wo ye oba a wo ye oba atan ena wo se me kura free no kɔ me frɛ wo kunu biom ena no so nkoda enti eno no nkoda no ena me ne wo hɔ no ma ena wo se wanye adwuma before say me be wo we no me da hospital no say adwuma no wo mu no baby a wo no ehodin akatua no so sha enti wanya company fofora ya de ne yekɔ hɔ enti sa company no say yekɔ ha eniema beboa ene wo kɔ hɔ no okɔ company no hɔ no eno so sa wo wura mu no beginning ni de na eniema ye ɔma misika ɔyɛ bibia kama nanso so ekɔ akire kakra no afei nyama kura sei ana oka kire me say company no de ne travel akɔ baby foforo enam se eno na wani gye ho efisa wote hanam no wonya kwan nya de wope se nya no na wani gye ho a enka obi a wokura busua sei no se company se wode wo tu kwan a enka obetimi aye hu bibi aka kire ompanimfo se wo wa busua sei ema sei but one na wo se de wo su ka wo company na asem de one na wo gye transfer akɔ efisa no na wani gye ho ena okoye no the first 2 months no o mane me a ebi wo ho a 300 afi no wakɔ foforo me ha no e wo sika 300 say 3 million okay ebi wo ho a ɔno ankasa odi adanse pa sɛ me ha no wo sika sɛm enti mewe soa na afi de free 5 months or free 2 months no kɔ no o mane me ofrɛ me a anyhow enam se mentini ye maase adenti na dada wasesa enti me frɛ na wakwate me call na me se me frɛ na wakate no bi wo so ofrɛ me a wasea me niska
I'm so unisika. Company na do wakɔ baby unisika wote wo ye den wose ye medi. And I'm so what? Kwa adwuma ne de wakɔ se baby no. Na adwuma na san yi wadi afra adwuma nim. Ene wote wo ye den. Brefie na me no mienu yemfa adwene ne nya bibi foforo. Ede be pa na wo ye wo ho a wo ye wose mi dwa banche. Enam so dwa banche ene wo tesem. Enkrofo ham nti na wote ho. En wose wo didi matem. En wo didi matem no wose ene mi dwa wo nana tesem. Wo nana ham na mi dwa. Enam se meme nana ham na wo dwa. Ene wo ye meme so me ye ni bi. Enti eno no ekoda ye no afi onfre me biem omane me na me hwe so saa na me bobo obosia saa ene ka na me dede ya agoro mintimi emfa ba bia eka no wo se me fa ha be na awotwe a esese me divert me kwan because akafo ne be yere me enti me fa ha na awotwe na ma fa ha na awotwe enti wo ba ye no ene na wasra ye kama wa jime wa boss no wa wuti akonya yimu ena me se ebi a wo se ye wadi eniema nkoye adenti na wo ba ye wo ho aye fese eno so me bufu yi na wo mpese okunu ho ba ye fe na no kunu ba ye fe na ne ma soso ne me atade na akata nso hwem ko atade se we atade me woro me ho a atade na me di akata me ko me nka se hwan no enya agro sa de me ne nye sa me ma no me kura mponya me body asem me ma no ekom timehwe wo mwa na wo ba mama me yefuru ye me akora no wo 2 years no ekora timbe complain say mama come de me na ma se nsu ama no akora no se mama nye ensu eyekom na bla wa ba na hwa ye fe ne mani nye stade no kura ni mani nye kora to hu kunu no wani anye fat be ma ne hwa ye fe ama wo no ne hwa ye fe o de bre wa ngasa sa ho fe we de mempe so ho ba ye fe na me ma ne nyanya enka mema me ma di ye na me ankasa ma ye nyanga eti na me to me struggle ma me ma na mafon sa no enti be ma no oye no ba in fact me bufi enti ye twam afa ba bia ma me no de ono provision na yi na ma de me de ne ka no ena ofa ho na me de ne chia na se ma me kuri ni ena was Asem Beba Dabi okunu ni na me sin ai no was we de mini no ona obo ni din asumesi ba no was ane eno kwa no ene se minimu pa me hwa wo yere na onka bibia nkyere me nanso beto ade wo ha de bia no aye mobomobo obakura ha ofi enti miama ka chente se wo hia bibia omeje ena be ma ne ka kire maame ne se mabayi die bibia be ye fan enti oba ye no ena o ka kire me se yentena se na eka wo de no yenye estimate na ye hunu de metria na de beka na me kwa ma send uska and I'm see you enti wotena se ena wo ye me so me je pene ma no e ma no tworo enti owo ho na oba na phone na o use touch phone no eno so no wo se phone na sen ena o de phone ne beto ho enti me ba boy na o 11 years no ena okofa ye ena wo set date ni bibia a phone yi ye adwuma ena ma je phone am se ma me nhwade me ko hwe ne WhatsApp a o baby a asomade ehye ne hanyina tatu gu no ho asomade hye ne frumam na ni ati ha ne ha ena wa wuro no ho ena ne nofo ene ne bai ewo ho na chese o robo ne ho kire no ena wo say baby yi na wo de send me no so send command back baby video na de send me no man show man hwe nti be ya nkasa afa sending bie na msi send dia me ka sa wudi ho a wutesemu no kore ena me fa phone no na me sa show messages na aka no na che so ono wo ba na ote ete ho wo ba bia wo no wo kwa waseme di sika to ha enti meba me ko site aba enti we wa ha enti hwe na fa ye bi me kwa aba se ya na msi na ade nkwasasam no ena wo be ka che me se woto wo na wonya adwuma no eti woni da ho ena mete ha wo ma me ne wo ma no ebre na wo fra me se me ene woni wabusua na wo ni maame eni papa eno ase a kire sen
ena ehwo so mebufu ye enti me de eno nkwada ewo ho a na ose me ne fon ode fon ne maame ena ose me maame na ya na obesuso me no efre me ena me ne no ekasa me kasa na ge no esa frɛ esi so ofrɛ ya wase John Krobea no when na se fa kwa kufuru mpo bobo linkin wa fru fa fonu koma fonu wura ne me so tete me na me se maame ose say ose John Krobea no when na wa fa fonu fru fa fonu John Krobea fa fonu koma fonu wura na me so tete na me se maame sister nya botre wose fru na me de fonu koma no osi niema e wa chiro na me se dada je wanya call waji ya no se na adai ena obu afusa na wose ugina hene wose gina free fa junction na meba ho sisi a na mso metempo mamu tie no ena oja niema ni si na ohohoro no ho no bewura de na mso scratch umpie ne se phone na aniema messages na me ye no o ka kire me se eye Facebook eye phone so die na evidence na me wo evidence a me wo ne se oba ya frɛ wo me ma wo nkɔ enne enko chena ena so oboa untimi enforce me so untimi force me se ma mempie ena wo pushi me ena me yere no ena me se me ye wabusua o ma no so ye wabusua o ka kire me se de wo ba ye wa ye nyina wo pa me chow entwam wasana me kan se me pa wo chow tie na me se wo pa me chow mitie sana wo ka kire me mepie enam se nye medu wachi enti me yese me di nachi ene nakọ me kwa no ose dabi me ma onko bi ena obefa bicycle no wo me to twene ena me san ba afie eno so na me bu afu pa ena me san kọ me ma me nom ho Asem Beba Dabi ena me kọ ena me kọto aso no ose nya abotere ena oba midnight said your friend John Krobea no ekọ no okohia no e de ne kọ baabi na o face ka hye ne botom enti oba me so de ani kure ni ma fa na anya agoro obi epro na ahomache fo na me ma na ni so taw oye den me bo na sum ena me sim ena wasa da na wasima ni so sa na me so ada na aye me sa de wo ye na ye ena waso ni baabi a me firi ba na me so wo busa me se mimi ni baabi a firi ba anu ase man ko your friend say midnight 31st prayer na so ko 31st prayer wo so ko 31st prayer mimi gina ha na oba afre wo amu aka kire se won hia obi asei amu afa atade ahia fa sika to ubotom akọ no ka kire se o ko 31st prayer ena eno so enkonkoda aye den waso no yesei enti maso no oba ye no ena oye no osan akoye enti wosan ba biem no oba biem no oba e oso omma miska emma me mfa nkola no sika na hye me botom no enso mentimi forso emma wo fisika mam mentimi forso no ma na onyi sika mam en ode ne pe ne wallet to ho se okodwale enti ode ne wallet ne to ho na mkoyi 200 cedis eye 2 million en am di hye manum di ebom ni bi na me ka manum tum en wo so ma pantan me mani nyina di ma dance en na wo yire ma pantan en na me so me yire no se me fisika ne ma no en wo yire ma pantan an wo bo masum to wo bo masum no en wo yi ni sika en wo se me marry sika no sika na marry no en ye no anu no su ne minya ne sika bi en na me so wo boa se ye me na me ne wo nkola de o twi no mu ne betene ye pa Asem Beba Dabi wo be hwe nkola no so wo fa sora me so me fa fom so wo fa fom a me so me fa mfinfin ama na hwe me ma no because me ne no ene de bae so wo twene mpena on twene mpena ende ono na so ne bae ma no wo de kwa akini enya masem but nkola ne de me ne de ne ba ntime mu obi anhwe no kopem so wo no ene be hwe ne ma ento wo bo me na me sa kwa akini ene wo sa hwe mani so wo hwe mani so atwanse ho na me hunu hwe enti de omo ya na se me ko me ye jimi omo sa ade che na ma ye jimi o hwe wani so o hwe mani so no ade che no aye den omo se na ma ye jimi omo se me ye jimi ana che se me kasa ensi so ese so omo de me ko hospital no ena na omo de me tifie ena me ma me na obe se o ka kire be ma ne se onim doctor bi a obetimi ahwe maso no
ebia no na ama me ma adwene ensi so no ena ode me call doctor no ho ena doctor ne say de aye no agese age we police form report and sana o matimi de ahwe me nya so o matimi fa ne nsa enhwe me sa no so o mo hwe me a na sa forms wi nka ho a police form ne nka ho a asem si a ebe ha enti je se we ka ho ena o mo be ka kire be ma no ena be ma no so be ka kire dio ode me ko hospital ne se ne papa se o ma me ntena fie nya jimi kopim se me ntimi nye ene identification mintimi explain she efa de incident na esi ye no ho ansa na o mo de makọ hospital me de me ma adwene ba kakra na o mo ka kire me no me so na mante ne maase ena me fa ne sa ena me to o ka kire me se o pa me chew ena be ma na so me nsa de me call police station ekwaje form yi ena o ba ye ena o be pa me chew esan de etena se eye estimate se eniema esi nyina na otwotwo ho eka me dia me ma ne struggle nyina eka oka se menya no me oni ho no menye gino oba sesi a obetua ne nyina wasakra efini ni ye bia oye no ana oka kira me ma me ne se ontete me biem ono na me a hu se ti a wo tete me no ena ema me bresa ne sesi de onu no ho enye first na obo me ma me yesa no obo me mienu ba ko oto me ma me ti ko ekobo ho me ma no ene yeso mo ko frɛ mo papa se me wato me amana bo oto be ma me bo ho no no eno so me ni so tete me o ka kire me se me de acha no na me se die na me de acha wo se a me ne ma no kwan ne me dai na me se wo ye nipa boni ni obi a me wuo na me se ma no ba nsuo no wotimi ene mada ene wo ye wudini ono wasi we say ye lie bay sa na ka kire me ene no so ka kire me se anadwo na wa frɛ me enti me ma me no emra me hwɛ me ene ogya me ho ene no so koye enti ananu ya oba ye no me de na minim se ye ba ena wo ba enti me school run frɛ me se me ma no school fees no te se de wa bre ontimi enhwe ni mu biem ena me se mesre no o mu papa eba enti wonya abotere school run so o the school fees ya e fees o mu start school ni nyina cheme ebi a 1 million ebi a 2 million na dia aka nyina term na kotwa enti dia atwa mu nyina me ba no so wanya 11 years day 1 ena o mu start school enkola ni nyina ho no mu ko school enti wo the school ni nyina fees na cheme afi we school fees die obeje na ade enti school fees no sese no wapamo me ma ne enam se onya abotere na me ba ne papa eba enti so wo ba Friday etwa mu last week no ne nsa be kiska Abigail sa empredo do sen ena wo be kaya crutch no wabo me bro more than 5 times ananu ya oba ye no obobo mi enu na me kofa me na ye fence school run ka kire me se be ma no ene wo ba yie ne papa mu ne papa ba ko ewu dadada me se ye no kroma ye awie ena me se wan kan kire me se ayiye bi wo fie na me te fie ena wan kan kire me ti me de me ba me hwe ne ko me sora na pasati Friday no na me ko me so obabo ankora na mo ma ko school wa mo ma ko school me ba no mo wo fie Abigail sa oda so te be ma ne so mete so oda so te ne so mete no so Abigail sa o wabusiafo o free hin me free eduman me nana mpapa ma me na tete me nti ho na me di aye me fie nti me free eduman me ma me pa wo me wawu ye twa ni ti wo tepa ono so ni step father any charity Asem Beba Dabi after year 2005 mo ho no twa wo ma me ti o ma me step father any twa ni no me ma me step father any twa me ma me ni esa wo ma me kunu enti wo ma me kunu wui ni wo ma me wui ni kunu ne kun no mpacha wo ma me wui ni kunu ne kun no ni kunu ne twa ni ti ena de on so na mu aware mu ni
Se say ya wasono. Se nipa kasa wote. Se me no kasa de mete, but sometimes se me de fan say phone time asum baby na hit abem. Sometimes sometimes na ema me menya tiyale me titi me dwa me saa je se eno me da for sometimes ansa na etimia metimia san aye normal. Abigail asumba be ma ne ball no eno na omo kire se ema wo ye jimijimi me ba try omo se na wo ye jimijimi no na wo ye den ade na wo ye omo se oba normal na no omo ka kire me kasa chese me kasa ensi so omo se chese ye ko benkum na me ko nifa me e bia ye ka aduane asema na me so me ka nwom ho asem sana na omo se me yi na ye asumbo ne fa wadwenem ya e fa madwenem e ye den na oba back me de minim me wo hwa na me na meti ya me de no me meti ya me ya pa na me nte kasa nti o na be ma no kototo enuro breme na me nom meti ya me ya pa nti me da ko me de me sorry ya no me hu se me ye normal me de me nim se me nya normal but o me na e kase se si ade me ma ye normal me de na me nim se me ye normal but o mu se na me nya normal be ma no kra ka kire me se na me nya normal enti be ma ne papa ne stepmother no ko mu fa mu fa ya fanze se nunkun ase o se secret bi ahweme kuntuna ase ahweme ama de ma fa be bato no omo ye no anya ye enti omo jai enti be ma no e ka chen se nana se wa anya bibia ye de me beko hwan na ye nana no be ma ne papa ye nana oye nana oye ohene ewe tumduase hene mpachan ne ba ne kwaku frempon mpachan kwaku frempon papa ne tumduase hene Asem Beba Dabi me pacho ananu ya me kofa police fo nti obo me oba ye ya obo me no enam se we de is too much for me enam anadwo no be 9 me kofa police enti me kofa police no me bia gate no na car bi si gate na no enam de me twa mu koye enti me de police fo ne ba ye na omo be fa na ma na be ma na kwalata ye bathroom ho no akoda fom ho na omo kofa no ma asini pie ya na ka kire me se mo pede wo mfia ha police fo no ana se ye pede wo fia wo ba no e na abo oba yi se enti ye ba be fa no abo ne yere e na oba no nana no ka kire me se me ma kofa police se o me ye me fa ne ba nkotum di a me ntum firifie ho efie ne ye hwan fie ye papa ne fie se wa ye de ya se ma kofa police se o mo me fa ne ba ne di a me ntum firifie ho na me kono man ka tena mka chense na me kono na wo fie na wo ni fie ayedua se twumdua se asem na wo kai ai me wo ha omo bu mo wo fie ho nyina me ne be ma no eworo so nyina obia ne ho obeje me na step mother na wo ho e na ma me no so ne nana ene ne nana ne yere eso wo ho obia ne ho opie ye se si akwaku frempon we me ba no anopa no oyi 50 cedis e ma me ba be ma no se onye na woko enti so wokwa wo be ma ne miska sa na o ka kire me ba waka kire o se wagya wada on kan kire me waka kire o se sesa oni o mafiri ne so na ko ne fi ana o ka kire me emre wo bu mi o de wo mi hu wo sa wo ba we no e na o ka wo ba na mfa na tattoo e ba na so mu na o ka kire me se han se me hwe na se life no me se me hu sa wonya papa ma me dia ene de me pe menya no ade na wonko ene o ka kire me ade na wonko me pa cho me dia me nkwa me se so o me de me ni haw nanso akola na me na wo ye no on high diamond kola ne ntinam because me ni baabi a me de kola na ekọ enti o man kola na ntra on high diamond kola ne ntinam no wan hwa ne ma no eno de me ni problem me firi ho arafo Abigail owusu ansa tumdua se hene nase tumdua se hene ne ba kwaku frempon aka Bob Lincoln sabe asumbonti abaye na so ba ko nya problem be man sa no
wo wani eden pa ho many wani eden many eden sa but eba asem say yemfa no krento de edade a ehwo de many eden we are troublesome many trouble ada na okunu phone da ho a wokofa na me pese me hu no kure wom atiefo amutie meba ko Facebook o mame sa de we monhwe eye se oba okunu phone da ho obefa na wakọ ebia messages like WhatsApp, Messenger, normal messages, okoshe call log na wa pick numbers se wo frɛ eye se ya di enti na ye se nya di enti na enye. I'm asking my Facebook followers who are tuning now. Nana ya Krobea Asante. You see the reason why I don't give our wife or girlfriend chance on our phones? Ladies of today, ugi omu free am the dombeka home. Nana ya Krobea Asante we ye show every France style sports pechi na kwaku frimpon ya Asem Beba. Kwaku frimpon ya Asem Beba. Wa wo ho no se wa ba Facebook ho ma. Let me see your comment. Is it good that your wife or your lady, your fiancé or fiance, sasa namkano, you go on his or her phone, especially the message site, whether Facebook, Messenger, or WhatsApp, or whatever. Is it good? Or you enter the phone or you go to the call log, pick numbers and call. When ye adentina ufre mikunu. Eya na mebusamu. Eya di entina ye. Senya di entina enye. I'm reading your messages. Ebeneza dakwa ewo Facebook ne so no se nana enye kura. No, Nana Krobea. Mental brof na se Michael Smith. Or say no, Nana Krobea, she will something she will not like. I'm me watching from a great obehunu bibi a bi a ompesa na apesa ochre enti na enye no reason we dia memfa Young G osena na is been a while fe dia yaba asumi kofi ose enye so ye be menti na obeka senyo doc Nana Kwaku Morris no say no Nana enye your girlfriend so obefa phone ana wo yere enye me wo jene dwom Yusuf Islam atibonka eno osana na me wo Bahrain afternoon oni ukriu ori ya want me ankyere wagin Yusuf Bismarck ya nkroma ye boa ono nso Atlanta ono nso ankyere na dwen o ma ye hui Yusuf Islam asaba biem eno say yes Nana enye is not good akwasi boate eno say is good for a lady to take a guy phone if only because empna training aware is based on jidie enti se jidie wo ho na so yere ana wo ge wafa ofo a ene ye dey Margarito GH eno se Nana is good pa what Vincent was Krobea that can only happen when there is trust sadie we betumi asi bra jidie wo ho se jidie ni ho a enye Abigail Sapon eno se Nana the lady needs to be talked to. As I say, she's been with the guy for too long. Abigail, why? The lady needs to be humble. As I saw Brennan once say, if a choir or casa no trese or ye troublesome, Collins, Kokobongo, and one so casa asem. Nana Opoku Asante or your commissioner for oaths, and was if marriage confirms that the two becomes one, prove that both spouses can take each. Sawaria bemua Nana echre papa fese miedu na ba be yekro enti obi abetumi afa ne nyonko fon se gidie wa aware ni ma Gideon Willie and was say some ladies are like that. They are like that, says Gideon. Come clear. Opia mensa Abraham Panosana ask her for me.
they say usually do that otaya sadia nana so who so ukunu ne phone da obi a otafa na say man nye me fitin ya na me kofa phone oban me de phone ono kura obi na frɛ me si wono no phone so na me ne kasa na ne girl no frɛ me si phone so na wanhwɛ so ni nipa na ono ne kasa na ankasa na okopeke ko na obeye jongi say ono de me timi peke no call ono so timi peke me call enti me ofrɛ me si so no na me peke ye na me say na wo ye call na me ye call enti abakɔ waiting ada na oni nipa ne nkasa nwie na okopeke sa call ni sim oh na say me sesa me peke efi say de na me hu no me hu ye no me phone oba wo se ne phone asɛn me ba na kofa phone no se nya de se okɔ no so oka kyerɛ me se yayi na di ete honom eniema nkoye e wo baabi a wo no enti wo no de se yayi se ba ma no se ontumi no ntena bi wa wo de na wo ka pa me nya ma adwene kra se because ne niema bebra mahu na me ntimi ne ntena bi me ma na nim no ensem oka ye nyina no me ma na ye witness e wo de wo ye nyina ho wo force mo me ma na nim ade ne nse wura mase so obeka me pipi atofam me ma na gina ho enkola na nim na wo ye me sa ade wo so obeka me clitoris atofam me sra ho nyina tete a mete yayi wo so obeden wo so obeka me clitoris e no wo force de me nsa na wura mase e na me ma na nim ana me ma na ka enkola na nim minitro enya no kre enkola ne wo ho 11 year old boy ka ho 11 year e wo ho 8 year e wo ho oye ne sen o so me nan no de me to fam ene oye den ene wo fo so me o so obeka o clitoris o so obeka me clitoris afri ho ento o ka chem se ba na wanya no me dia me kofa no fo no me pese me hunu se dia me hu ye no eye no kure enti o ka so obeka o clitoris afri ho no eno no otumi de ne nsa wura awase ho ana enti me afa me nsa nwura ma se me ne ne strage eno se me nsa hu nyina atiti no onkai waka nka mente ha o se obetumi aba so waka nso waka nka mente ha na se ye ayi twa wo ho twetiatwa because any 3 days ya na happen ye oso obeka o clitoris afri enti na ko obeba wo ham de na no be wura oba na ham o first beginning no de mensa ena your friend say me baba na say dey jai ena o say wonti wo obi nko ma nko patanto kwa me yemo wasunda sa na o ka kire me baba no girl no so hu no na me kan o ka kire me say wanya oba o ye ne class oba o ne ni shibom kwa ku frimpon me pa so ana wo she oba o ne ni shibom enti say ne nsam no wahia mo kuda me pa to wahia me na mahunu watwetwa wi wo me dem mahunu because nti makata ne bone so ache me nim se e bi o be ye changes o se wanyi oba o ne ye den one ne hye o ye ne level o ye ne class mbam cho mo hye no ya mo pe ma o mo hye mo ne o mo shibom o asuo ne ebo asuo ne ebo na o se sai asuo ne ebo na kwasi o se sai asuo ne ebo ti we hye na we hye a na so mo kan sie ne on se nsa kora no we num na we anum na bon baako enti we num kakra na we anum kakra na akora onim se asem yi me ya me busuani ne abrante no me wo fa ase kwa ku frempon yo wo fa ase wo fa ase na meba tobo adi Asem Beba kwa ku frempon na ayi tum du ase hene ana dikro wo ho oye dikro mene na ti wo de yem frɛ no obeba line so enti wo de se Cratch no say na all can on high diamond ma. On high diamond ma, no on shane ma. Eno ano no. O te hwa ya wadwene mu ye odai. Sometimes yeah. Ya na emu ye mi wu ma so no. Wadwene mu ankasa ya na ye odai. Chan esa na miti ya me ya me dia me e ba esa miti ya me ya sa wadwene mutumi ya o chan miti ya me ya sa se bia asem bi ha me ama miti na miti ya me ya sa onim sa wa hwe ya obetumi abodam onim sa wa hwe ya adwendwen betumi amwawu onim sa onim sa okay Simon
Oboku afriye osi keep the fire burning nana Krobea mromfo yenso ye wa ha ye hwe no nana se obefa be ma phone ebetumi akose mental imbalance ayamfre na Francis Nyani owo nana Kobi J Junior and was nana capital no it's not good kura moya mementi meka adom tenase kobusa won sama peso obisa no Hamza Sani and was say it is not advisable for us to take our partner's phone because ebetumi the distraction aba ewo fie ho Maranatha phones ye wadum enna ewiabre yenso yetio edu Richard and was not at all Richie Darling and was nana it's not advisable for both sexes to do that so oba no se be ma no ebeye saade no okay twe nana chumduase ebra nana kwesi kire chumberema the second chumduase hene se kwaku frempon fun adum ofre kwaku frempon number enko so se papa fie ena wote ena saa nioma we nyina ekoso a se nana di kura hu a ono ankasa ne ye ne ba ena ne ba nam ne so no okofa asa akwada ba ya we ede ne ba fie ho ne ba kwasi kwaku frempon betumi aku awura we ya to ha ma nanya asem enti die na as eja ono nso yoye efa ho awie ebenechi abafo Christ asumdwe nkamo ebenejifo mo na mo de hepa plus mixture aba mo na mo de pavi ene plasmos enso aka ho bi di aba na hepa plus mixture ne de yese ema apomuden mapa oba ba ma wutie mi na awie se wo benya apomuden mapa chese wanom hepa plus mixture eduro ne ye pa eduro wei amanfo anom adanse amanfo die nya adanse wa enti wo wote ho wo ye dai yade abasa na edi nipadua ne so atrantwie wei kɔ na wei ba na wei nam so na wei ne nam ha wadama se wonya hepa plus mixture no a ebe mo agina yie e ma well being no gina yie yade ntumi mebɔw ɛna wo ha ntumi mawo so se yade bia betre nipadua ne mu a obedwane hepa plus mixture eduro ne ye pa etri di yade nso na edi wunya pavi ene ni nua plasmos eye nu papa ya se wonya bi na se wo fa etri di yade ni be free moja ni mu ama hoden na gina se ya ka se we are not in normal times enam covid enti nanso se wo ma etri di yade nso san be ka ho bi be hyawo so e do be kontem enti ya pe pavi na pe plasmos faka ho se be ya da ne da we immune system no e be very strong baby eton no bi akwa obenya bi your number is 0542 807 907 afi 0542 778572 ya wa Dr. Dawood ya wa the 360 capsules Dawood 360 capsules odi Dawood ointment nso aka hu bi aba adofo enu we mienu e kambo mu adwuma bonye nwuma ketwa Dawood 360 capsules and Dawood ointment no ejatuatuato be see ejatuatuato se wonya bi na so obobo a wawie e ma ne mema sebe sisi yade hamo enam sa yoso amamwanya haupa enye asem keto sebe enam sisi yade su nti bema wayemre pa wompam menua ba wonso wayemre pa wompam se wonya Dawood ointment na wonya Dawood 360 capsules na se wono nomo a wawie now baby na ya yade a ointment no yemfa ntwitwiw 360 capsules no memene ebeyi sa haw ni nyina afri ho baby eto no bi akwa abenya bi 0244 886437 okay say ye ka say yenya kwaku frempon papa ewa ahoma ne so na kwasi kire chumbere ma otosmienu chumdi ase hinenie akra awiei Otaka FM Asem Beba Dabi dwuma die su nie ma hai yo point of correction the nana chumbere ma the second the nana kwasi chumbere ma the second nana chumbere ma the second yo nana ma ha yidi kan medi mu yakakra medi mu yakakra se atamaba ana mo femi amode to nana se yedi kan no akasa na meboa wo ka jan ko betremi no anka se wo betre nana ya frewa na ya mfreo wo femi se wo mbegin komo no anka se mo betre nana ya frewa na ya mfreo eno na me pese miku wo mbegin komo no 2 minutes na mo anga jan se
Nana unyi manu me say ya frɛ wa na say ya mfrɛ wo nana. Enti ya frɛ wo ana meboa. Ya me kan na me kan. You dey kasa. Okay, good. Unim awura bi ya frɛ na Abigail Owusu ansa. Abigail Owusu ansa me no. Unim no. Afia sapon unim no. Sapon me no. Na afia na me no. Mafia na unim no. Ni mo minima ya mafia. Okay. So wa de busa. Mafia mate. Kwaku frempon ya ode Eba. Unim sɛ na da kwaku frempon ni mafia ntem nana. Asem Beba Dabi. Omo twem plan ya wo. Oma wo sɛn? Enum tu wɔ nana num num. Nana me de bo bete. Aha, kwaku frempon ne mafia ntem no wo num wɔ hɔ. Aha. Okay, mate. Mafia de nsɛm bi to yanim. No ɔse bi kura ba wadim. Amo aka kyerɛ ne sɛ wawura ikura ma ka kyerɛ ɔsɛ sesa ne ɔmakɔ. Waso ɔden ɛna ada so tea. Me pa kyerɛ ya asɛm na mebusa ɛyɛ de ɔno waka. Entu ma mebusa wi a na wo nso ayi ano ama me. Ɛno na ɛbɛboa nkomodie no me da ase. Enti ebi ba eba duru wanim de ɔno ka kyerɛ me na me gyina so de abusa wasɛm sɛ ebeduru wanim no ka kyerɛ nsa abaye waso ɔden me ka sɛ sesa ne ɔmakɔ. Waso ɔden ti na ada so tea. Bɛma ne boro no ni nyina dodo na ba wanim na na wonim de ekoso between obey ene awura bay Asem Beba Dabi metio nana me de ba ko le ba me ma ko se wo bono na wo si we plan me ko pe besia 8 million me re le ko pe se ban ko se ko se ena last Friday me de pe ni le ye petition at the Wednesday Saturday ye but the question my bread you see basic and for that Asem Beba Dabi 9:34 na me tisa put for kasa die so mo kasa no na me so tine na me aso na mama ye so se go bati o wasi si o babo na fia e di wa wu se maba I want mama money wasu na me ma na ubi e ko no ka hwemi pa ba na me say wa na gina quality and me so quality ko sa le ngi wan se wo ya ka da ndo quality na me mention na me pia wo be pia o ya ma bo ko ba si me ka sia me ni na me kanya ta na ka ba ga ka mu nya ni na ka mu ka se pa ni na ba mu ya re so wa na me le ka se me se me de me ko da na japo na onye po zo me ka sai ya se le kwa cha tu bono eni me se wa bono ana o mu so bono e go ya me se me ya na mi enti se obo na wa mo no de wo de onim ho hwe no me se test wa le de me se wa bono eni ya wa ya sa me ke ko pe bo ti an no mai me e ko so me nana aware bia mu ete se oba be ma bo oba sa na opa kira na kire mi hu ehoyi ne bi ta ba me se e ta si wa wali e ta si na ne mum se wa ba bo se ke wa ya ko ye tradition ko mu ya de di kan ye obo no na o de o yere ko pe bo se o pepe nwotwe e de ko hwe no no e de na ye no because ye all catch ye wo studio ha ne say ye catch ne say na dream aka wa ye jimi na wo hu no no o te say mi na dream aka e bi se onu aka ta ana pa mi wo no ani mi o ba ko ye wo mi e wo ala ko da ame be ke so me ba ye bi so a mi wo no mi na dream aka ma fi atena ofie ho adi enfie be ase ni nana e te de mi check ba ba tra wa wo ni panu watena hɔ awu nipa num ba odi kan wɔ mfie edu baako na kyɛ sɛ watena hɔ aburu mfie edu baako wɔ meboa aha mia na me no mi enu keka adwena ba adwena ho sɛ ɔne kwaku frempont na na mesrɛw ɔne kwaku frempont tem no onana panyini ɔwɔ hɔ no ɛwɔ mfie du baako enti ɛkyerɛ sɛ maafie atena hɔ aburu mfie du koro meboa okay good sa wo hwɛ ni suban sa abrɛ no ɛne bra kwaku bo no ɛma wo na oyere kɔpɛ bosia na wada roma na ɛtesɛn sakyra ya ba mu wɔ ana ni suban no de from onset nyina no ɛnyɛ papa ni suban no de ɛnyɛ papa
enya papa sese wadaro ma bie e ho ne mu kakra ma ye Sumano se meti popo kakra dia se karata nyesa. Aye. Good. Now, banana no. Omo ba me de mo anka mpa mo. Nkan kusa se ko e de wona na de. 2. Me yele ono ja ni man pada no mo mu. Na na omo sisa no. Engineer ni. Akudu o ma tuni din afi ni mo ne mi an me fe mo se na na. Onu eba ye ho e ka se na me sumo gani am ni. Afi opera kali obelo pranga kaka eni afi woni me yiri chapra afi so ajaye wonchi baso bi ke ajaye amma me yiri ajaye eji ni dikarata le de common set ni na karata ni ba mi de wakati be ni so akuda ba mi mu amehini ni sa entokwa na eba ai ma wo na oyere kope ho bosia no eno na ye yare ben na e kan no ma mo pe ho bosia no eno no na me che to kwa na nsimeni ye mo ko special no wani na na fe ni ji ye so maka de kwa ncheni ti ka me ko ma no kwa ni ya maka tembe ni saka na ne saka ye me ase ni wa ye na wa ba ta so ena ni papa bi wo try o fe me se we ye ki sia wa se e di ko police station ti me kan Asem Beba Dabi ena o hwe kan ye wa ma kwa me yanka bi se wo fe no da mai wo fe we mai na me ka se ni character pa se character building pa na wo kan dia we ni character o ya wo se kwaku frimpon wa bono ama sesei na so ho no bibia ba be hye ho abetua ho pa so nka bibia nche no nka bibia so nche ni Asem Beba Dabi o mafia o wase amane da me pa cho ya bona mane se waso no sei no se ya mo na mane a eye de no ko se one ne yere ko pa bosia se o mo fa me kwa hospital a o ka kire ne ba no na kaka kire oni pa kro no obo ni din se din no o kaka kire ne se o mo fa me hye dem no mo se o mo ko hospital doctor ne se o demand police form ento o mo fa me hye dem kopim se me ye totally jimi a mintimi nye any identification mintimi nkire ade property ye me because o mo se me ma me ne se me kono mu busam se de na ye me a me se be ma ne bo o masom ento o mo se papa ne se o mo ma me fa ne hye dem o kaka chen se an oluma se mo fa fia entene fia kopim se o ntimi nye any identification ansa na o mo de na hospital me na hwe me oluma wo ka sa asemu e man kana me ka se ni ka sa e kwa so ti me ka sa me yi so di papo se wo ko nkai police ni dansi ni dansi ni se o ka na me so me kwa me guso na me ka si kanwa o ko hospital ni si ni so e di mo sa je se me ka bi si chen se e pan se ni gimi na sa bi wo yiri ben ena e bi mo bi be she dem no pe criminal case na so ye de ana me ka se character building dia ye na ka so ni su ban okay na media ni kan che me yere pare se jano ana ware no na nei se ohwa awura na bi akarata wise no ni suban nye onso na wo ye agya enu ahu se wo ba akofa oba ni suban nye papa wa nka hwe a nkire wo ba no wa ma ne na wo todwe emanum wo tie o de wo wa be dia dansia le ba no ba wo chia me a ni hu ridu okokora na after 3 days so be fem se mako bacho my clear me atie 40 o min sumiti o mate wase na kwaku frempon ni suma ye me dia mi sa kwada biati it say maka se mi sa me se oba wo chia me mabu ta ko kwada mi so dia baba le di komo ni wi bi o and papa me sori am ko ni Akre my yenhwe ni say unse okọ English mu kire se character awura no de se ba ne character na enye odan nioma bi adi kire se eno ni nyina so a ugina so kasa asemi o hye kwaku frempon ono nso character English mu eye anase enye best of the same feather fly together also the enye omu nyina de enye and maka say best of the same feather fly together Entinane wadama udi domu anim oyi wo hene
sa asem bi se ye nti sei aba w'anim a kwan bɛn ne ɛbɛfa so ɛnya wo ba yɛmfa ne sɛ nya wo ba nya wo nua ɛnya obi bia kwan bɛn na wobɛfa so asomdue bɛba nka mɛfa so ne bɛba sɛ mehyia wei nkɔfoɔ ɛhyɛ wei nkɔfoɔ ɔno nso matea sɛ wɔni wo biaa sɛ nyɛ sɛ case ne sii a anka wɔsini no kwama na mfrɛ no nti mabɔ mehu pa mepampa so sɛ amama ɛhu sɛ wei na sɛ hu no wei na sɛ hu no okay so I said by it said obi be sama obi o tue because I say kidnapper way once for mama hu the kidnapper biara okay and the government just what we need kombo the na maba me tire kwa na pamo nane se ye ya ye ka sei awura yi otew so nyame masama se bibia sia se unim na kigina ni bia bibia sia akora ono oyerem be yedai wotie metio me pray o le say wo bu tu so be kan kwa me ka chere say ko fie me pesa ma ko fie na se o ko to wa o me waro to me wa we do pan be pa so o se on kwa ne nko che sa be no wa tu pa musa na nei papa me se ye ya ye ka sei nyame masa ama ye beda asore na ma afie wuda dem unim ni chigina ni bia one wa brewa mo be ye den ana me try o say one only case no so ma me hu ya wa mo bi ehu ma hu bi enkran wa e ko si kan na friend na ke mu say be pa so na da na we dia ba say na akura won friend o won kran no na o meye ni chigina ni na na mo na me ka say na ti mo hu ya o say one friend privately ana mama wo na ni ke na ga ye bi number na ke ba asemi akura ebeto wani madi sei ebeto mani mu aha sa wo no yira kope bosi akura da enti abeto wani mu enu ya no ko sa ni ya ache bi ni nyina ka ho bi enu nyina na abobom abedru ha no enti na mebusa sa ebeto wani mu no edi sei nie akura ende me kai okay enti wadama sani aye awura yi kire se ebro ene de keka ho a owura dede namu eye wo ba no sebe emu oden krache na ka kire ne se onfiri di fie enko na mom ono no one na wo mamunum enti nkwada num ni nyina no onfo om nko hen enti nana aba ni seyie no edie na ye be ye be boa ma asomdua ba wa ka okay nane wada ma ni akura mamia me mo wa mane mafia se obakwa akufre mpon de asem aba o se onyini nioma emfiri ni fie ho se wo yi a sebe enkwada num oni baabi de nkwada ne ko se si ono ankasa kura no o te wa na ni trim ehyehye no ase bibi kura bofa ni trim na ni ti ne ye ne ya kyeso okoda ansana wanya ahoto enti se sa oba ne se onyini nioma nkwada num no o de wonom ofa he me bo wa mane akura obo wa mane ne yeguo mu a no so obo mane ma tin kwa de mu ti owi agree obuo mu no wadama nana tobo dabi memwa ka bebre wadama o me busasem se be ya woni etie onyina so bete won samo a wo ka ase obuo mu no akwadai ye bro no ebuo mu a anka waboma mane ibina ma chawo se wo ikibusari se wono no waboma mane ana mayi mabbu mane abuso nana dia ko nyina no wo unim hu bi nima wunim mu bi ne se ebi esi me pa cha ma me nso menka se o se ye mo ye kasa ye mpesa mo be kasa bi magya mo aka de awie ma menka me de wada ama wa asemu esi de di kan ama wa na wo se ukopa ebosi akora emie de ne kwa ayaresabia e kire se wa hunu mu bi bedru sa mpempenso yi a ye kasa yi wa hunu mu bi enti sa kwada ne mo we ya mane se sei na krache na ka kire no bibia ni ho a ebia wada ma wo beye ana wo ne oba no be ka bo ma ye yemfa ne se ya ne be ya na ma ye hunu na ne do ka se no bia e be me ya ana ebia sebi construction bi do ka se no bia di age na beti ni mu bi ase mi si e maka cho se ye me ya yi ti sadi and then ye go go say you papa pe ni ba ma tra ka
Okay, Nane, Mamini Edinabe and Abet Nimfri ho. Oh, yeah, where? Because you're born with the Edikai. There is how compare 8 million so by you, Nana. Way. We saw one say, therefore, by this, that won't be. You have better know the other. Way. Tinane, Wadama, a dear, aha. But let me say, when you have to say yes, call me privately. Let me take you so, and I call me before her. Let me take you so. You get my dear. It is going to be a woofer. It is a woofer. It is a woofer. So now, but that is the work and money for whom make a say, for black, I said, me. Okay, Nane, I raise a coffee process for about fear order. Oh, yeah, where? Oh, yeah, where, Nana. Oh, yeah, where? Ah, no, everything you are forcing me. You are forcing me. Nabio, Nana, I'm not forcing you, please. I can never force you. Nana. Nane, aha. Dabi Nane, Odin can't catch them. Said the air cost winning in ano. On your way. Me patch on me for so. Wadama, mean to me for so. And the address we are aware. Why? Nane, Nana, I'm not forcing you. O say onya we enti ya Asem bisa o akra menyima no nsi bone mesro menyima no nsi bone apart from that the other people that come and my cousin nanu chere so we are don't force me to say what I can't say. Nana awe no na umpe so beti ana no say you wrong to say that say adia me say nanu chere go to buy ene ma me yi awe ni mfiri Nana uhui se oba ne ma police for be che oba no nanu chere ya enye mi wi enti se na madam ni ko bomu ni se madam ni bo piti ni church na for 94 yo na uhunu ya no te ne sen wo ka de enso ne fa ho Nana makala da min tabi makala da Nana ka ne sen ye ka ne say ade nti no ko ba pusi pa pe fio ọmọ amane en wo se me di fi na be so wo bua na je sa ru bia gba so bia pe na wo ka bo ti mo na me ni wo en wo se ade ti na ma wu so wo bia me kero maka aka ji bo enti kwaku frempon so kire odi enti a ebi ode ya awura yi e ma okofa posifo na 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 se ya ka di so you go there e ba se digane ene ge beta jaka no ma so ba me da se why Nana wo dia na kwaku frempon ye ma okofa police for o Nana so ontumi disclose just ontumi nka mfa nkyere me enti dia na kwaku frempon de ye dia kwaku frempon oyere me no oyere me sa obeka me clitoris na o forso me se wode ne nse wura amase no obeka me clitoris atofo mo no ena me nya me ho na me fa me fon no no wasan to a me abontere ho beto hye me so eyere me mia me ese oje me phone na me ye afi na ma ye mre na mitimi ne struggle biom e na me jai phone ne ma no etimi mi wura dem no kra na ono so phone e da ho e na me fa e na me fa me bag na me pie yaso so ban ye me pa cha di o mo kan nya no kre te se no me de ensam me ensa ba me hu ni se papa na ta ne ba na chi no ana se no pese wota ne ba na chi enti na o ka cha me se me su ban ye no se me su ban ye dadaada me papa ba fie ho Mr. Father, ebe fie o ma me de ne kwa himfie. E de ne kwachia no. Se me subanya, me papa ba e o ka che me se, o de ma hye me nsa, ono woni ha. Enti bibia ni a, o de me ntena se ne ba, e ma papa ne ka se yo. Enti se me subanya, e na papa ne ka se de o ka na, enko obeje me papa number. E frɛ no aka che me se sei. Ana enye, ana se so wo do me se me ba. Enko obe frɛ me aka che me se, eni ye sei. Ena me oye meni nya ho enti kire se e first charge ana papa na e de to me so o se o character mo pebrofo ka se fio amoten mota ka brofo o character me se me ko ka we ya me ya nya problem o se ya we no de on person bet o character enye me pa cho character me hu character bi a me show ni fio because me kwa adwuma ba ko ne ho a o mo nko me pa cho enye no kre
enya no kura ma se efirifia to de bia wo firifia 4:30 ahomache me baba akoketwa na owo 4 years no very intelligent pa enti ono kura ne sister ba ko wa abrochire e na age ne se o hwe no every month bia o send no 1 million or send no 2 million no me de 1 million ato na council akola na council no dem be 5 months ni omo fa scan ma me da busa papa ne se ma ba na ni ma busa ne da me musa papa no ho asam da me so me kwa adwuma ebra me nya no ena me di twa adwaye ma police fo ne baaye no ma se ba no kogina police fo ne anim se me kura mpo me maka na bonten se me ntwetwa adwaye ma ne enye enwale ho ena me ka asem ma me pa cho me twi me madri madanse ye na me ntwi no regular say every ebra me nya ho se me nya ye mienu na wo fie ho oba wo ti fie bra wo nya ho na ade twa me pa cho ebi wa me dwale kura na me twi adwaye me madri madanse ye se me twi adwaye nsu a wo di dware na wo san di me pa cho ye ho wo shower ho eye shower na ye di dwale me twi adwaye me nyam sa ma me ne so obeka na kura na ono so wo ma mienu a wo wa kantuem na so obeka na kura me nyam me de mafu me nkoa ne wo ba na me wo fie ho me kuma ba ko betina fie me de mafu de kunwa ene sifie ho na matwi adwaye me kunu be di madanse boy na me se me ne so ono so be ka ne kura on ka ne kura se de ma me ne ka ne papa ne ka ne sanya ne kura me de mafu ene opemfo na me de kunwa sifom na matwi adwaye wo fie ho adwabokua de na wo bisa akra nsam yenu pe na mpese mbisa Abigail good busa odi Abigail yi de o ye me nua prekope abi ohu ofe wa won enum enso se me hwe pa odi si wo ya obi nji se enum po wa wo inti adwuma be na wo ya abi first ne se sia de me ye cleaner e wo hostel bi inti abi ade na on relax na wadwuma ya wo ye nkakra de wonya free mu no onfa mpe fruit bi anase bibi kakra bi na onfa start na adwumu how you nim sa adwendwen pa na sisi ama wotiri mu ya oyasa no na nka on relax wo ho na kakra na obenya no fruit bi na ode be start bibi kakra bi na nka ode a start ada na wonya bibi sa na still ama boy ne pressure eyo me pa cho enye se menya bibi nka ho meto me ye brefo papa dia men sabel be ma ni dia dance se menya brefo nka menya boso me miensa na man kan chene se o ma me sika na me fanya bibi se si a mete ho no dia me so me bia enye se cleaning na me ye wo hostel ho nko ana da me so se meti so obi me dia gija so obi ka se o me prapra ni fia na me dia America na makoye me sola homache na ma hwankola na mo mako school se me waduane wo ho amanu agu ho me ba na me dia hye me ba ne be ma ne nsa sa on hwe wo mo e bia na adwuma foforo se me ko school mu ho no ma adwuma mu ho se me ko knini ho no ma e bia me mafie ntem me bedru 7 ebi so 8 ebi ho 9 enti me kwa se me nya obi nyama na mesi se de be ya menye sika se de be ya me bosu mi akotua ne mra no ne menya bibia abeto sika na me die no enti me moa me ne nkola no na nya no so nko ne me ni da ho be ma no so kakra de be ba no eno so kura ntro me ntina me to ase be ma ne nya adwuma no wotifie mi anka se satama na me kira de wo school no me sika me ba me de wallet mu sei na me de ama no me de ato wo se so ohia bibia won fanwe enti sister me patcho me nya obi a me nya brefo me so ha na me de support me ma no next question obefia sisi pa senka obenya wakoma so ade pa enisen a obenya nka eno nanka obeye nanka adwendwen or how aye wona wona mu nanka ni na free se se de ensam no eboro me so enti me nya ma adwen se me ne be ma ne betena biu because secret bi wo ha me hu ya me mo so na me nim se bia omo be ka reasonable ayi be ma no de enti kura me gina so anadwo bi na me da ho me yam hye me sole prekope na me ba no de otoso mienu no me sole ye na me ba ne nai da ha on shed ross na be ma no koto na nem timi yes me ye me yam hye no sole ohun mi a no tran no kodai enti wo kodai no na me so me sole se me Johnson fat na me ho ntere me na me ko na me de me nsaka keka no o de keka be ma me de ne be ma se de bia me pese me ne da no me hu ne nsuo wo ne be ma no na me se what me nti ase
in fact me busa no e ma wo bodua nyina na me ka chen se me boni sister na o hwe me baba na manye e ma ne ka chen se me boni sister amane na se ni sister no o mo ne hwe na me meka me neti ono oti ono ane hwe no ho na me the first charge e na eto no so nti obefre nsu abodua. Oh boy. Oh, ka se obo nsu abidin se enku no sa no kan e nsu obey me nsu ndie me refi kakra. You are done? Akra, I'm done. Aya tobo Keniko the San Disco Osina na Krobea, I don't support the chief. The fact that semen support onene bano abaya we ononso ye difficult kakra. Asamwasa eno osi asem we pa de nanaboa pa. Asamwasa krona no was nana debut. Onti asie say. Nana wakoya once dead. Antonio Pone Kasa Comfort Dijom Aseda Anaseda Ose Nanam Pacho Busa Nana Mame say Yamfa ne say ewura we ye ne ba enti nko betumi de ne nsa ne boa ka kire ne say emfie empna twe a yatena wo mamunum ye fresh ade ne empna twe ana busa Nana Mame. Okay, ansan mebusa no Dr. Xavier Bedu Mama meaning komomra. Ye ka Xavier food na wa diabetes aye wo mesre wa dabra na beji bi kodi. Na diabetes no me say any pressure ne nam. Se wantu hu anam na stroke de ne ho agim. Wonfa homa sisi ye na ansana yakọ na dansije ne yakọ akwakoje 0577 201495 0577 201495. Ye toswo no ye 0555 oba 0 ba ko ano abo 5 nkwa miensa na de aseko. Afe no ato aso 7896 0555 98 ofre ya wodem bibia ededin na Xavier food no agye obi nkwa yenkọ ne yenkọ die saadase die na ansa na ye ba na nane ato aso afiri ho no Mam Tachua, Bonkurum, Ishitana Mampontem, Umatantia now bow, May Class Yadi and Minimana, by Mimuniza. You might add the other half. My father put I very sugar, didn't marry, and says me traffic here. Ye baby Brunan. Let me carry any man and so called 2G or 2 million. So I die on Panya, I program from a man sending coming to Pajam Costro. And the same now for an Panya Miapa, Panian, insurance in Kunos, we are only Sanso Pani. Your best thing and I actually ban to me a woman Panian. Until I can't see the Nimiano. Your friend Bessie, who's the Bunkura, Mama Chessy Jassy. I should have said, never fast in a bay, a best CD, no dirty nanny. So I am, Poma. Now you may see Dr. Baya or Ban was auntie. The Pania de Biasi. No offer to be and to win the really view. And I should have said, why didn't the brand no fun and my mamma? I'm a friend Brano. A friend Bessie. Let's you be some canon or soup, a funny dear. Or do no party, if anyone should be here. No be children. Into a car, man, no couldn't maniana. Yadia, and not my mamma back for my portrait. I said, I consciously how I'm an. And I'm a friend of Bonaman, yeah, one with this cabin. I want him to need a job of it. And never know man for the monster didn't by the man who on the papa Casai. It's in the hand or for them say, I'm pretty progress. Nam say, I such as a drone, you know, until I say my quite year, drone, neighbor. Nam Samati, and or Quaji and what they buy. So bad you are in your Kuma say, I promise you give you a we need you. Yes, after the mommy and son. And you may be free of woman and not my dear and I idea my sister. A guy idea, you this time, you young quite quarter and what. I didn't me after my moja for that. A jawa, my band about me, and the almost kind of star, if you when you did. A good to me, no, one man, no, up and 2 million, and you could tell me that boom, necessarily. And a comedy, I just said, you hadn't been here, come on. And to me, you and since I said, I feel the paniano, a jar walk around, son, I mean, Papa Duran.
Well, no me kasa no say. And what pani bi na so pa me koda me wo. Da bia oni pa da sani de metimi awo pani e me ntimi wo sa. Na me jai pani no. Nti won so em banda ji edro de topa yi di nuro mi no kan ho. Nti ya no pa bia so wo ma me to de de chekire ye nsane bi. Nti ya no pa bia na ma hwe me nsane. Se de ko bia no koda papa na sani pa ho hi kura nka mo be ye ne. Kire se de bia je sa me sura no bana mani ye di ko du ye. No se ko doctor ko check me kwa me ba. Ye doctor ne be kanu. Na ma ba na ma sura no na ma bana mani ye. Sa nti ye duro no ni nya bo suni ni enu. Ne be na wa twi na me di wiye. Na nhwe se sam ko doctor no ma se. Nti bo suni bia na me ko doctor. Nti na me se me ko. Me ko wo me hwe na 6.1. Na si ni kura ye adwuma no se. Ye ma me fa ma fidie no check ma no. Ye di check ma no 7.7. Enche se me dia me dago. Eba ma friend sa me friend na boda man ye me friend ko amse na da mi we tu kwanya na nti me na ba ho ohunu ne number no wo radio so jida mo de na man ma mo sie nana papa no ada na wo kasa radio so am je ne number na ye no jide bia wo fra ya am se je friend papa no ma ta nti na no me ko do pika to amen ko bi we 2.1 na sande me ne kasa na m ka tire no ti we doctor so se dia eye ta nti me ko yo ye juma hokra me ho ato me pa said ye mi sigun so sa Johnson na ye ya de na me Johnson pa o papa me Johnson ka sa me na di se ma Johnson buru mo to mi bi ya asma ni so ade ma kwanti na me ko Johnson de ni na me ho so asa me ho na de ya na papa se wu hunu ni ya unyi ya o ti me so me ho na no se ekuta amo te sa de mi tabago ka na no a ni ma de kora me hunu bi da me wo si ya de so na ki se de papa na ajeme no kra me se kan papa bi wa han kan ko kan na me na ba ho na chere no kwa wa ti o so na ya ye kuro isa kana to da so ti ye bia na so ya dia ne dia ti ye bia o je o ko kan ti bia e jira me ko da kan ti ni na ni obi ni dra ba fu din ko man wa si eni ya duro ni ye ti ni wi ya me ko da ka na ti ni be je ni number se me kuma o se ni ya bi de na pa anti wa je number se Sada no ade o nya ho na mo misiri wo ko no o be ba ma ga ne kwan ya wo ma na no ka kire eja kora awe ne kwan ya wo ma tibi de mi mo se ya mo die ma nya ma ya resa na me boda wo se nka be se menya obi de na ba na so ne ni ka wo ka kora ya si ye bia o gba bo no kora na se ne kora me die nya me na ma me se me so e bi die chance asi ka wo de ya de papa me ya ni ya be to sa me da me tie ya se nya ho ni dia nka ni ya ka no kora ye mo wie so nya me adum ye jada woroma se die na hoye ka mensanwa na ha mensani na ewo me no mensani family tiri ka ja nkosoro na nka ke nsa me ba no se da me si wa de nkoba mari akoko na so obe nya akoko se wo di ebra ya ni esre pa ye ni je mi de mi mo nje nya nkopa da woroma na de me nya ma ya de sa mi ho ye me go jo mi timi ni di na no nya no de ediana no kama no amawe safufu ya be sa me fa sa na ya kinu timi ni di enti fa na me fa de me timi no ma ne ya mot da na no so ko kama jide me da fam ko me da fam nya mot wa me timi fa de kama no aja kese de me ko ya ma mi so ba ko ba fu edu eni no e ka de nka ye na wa twi ni ni ye yi ne no se sande no ka wa mo bi de ni bi ko to we me bedi ya diane ba ya se kotoduru eno kwa me firi wane 14 million ene ka ni ya bono doctor na ne koto fidi ali anti ne side mi city anti san ko me da doctor pemu na wo ba ha be fe ne e chichire mensa o de koto fidi ne bere ne e je ho ni me nyina anti wo ba e chichire mensa tinano o se ma ko doctor ba me fere no o ba ha se namba ne ka se yo koto aduro ewo kwa mo fle so ana wo ko e wo se sa ne na ko pe je aduro no kai e dia ne kai be chere no na no wo se de mia no se ne de nya me adon o yo se nya me nsa ya se se de nka me wa ma me sa ho de pa me nsa ya ne si Nensano me kwada hono na ya me ya kakra dada na pani ya no enso si benkun ntimi fa won kwa ne de ma betu ho ye wo pani ye yi me ba fie kuda me ba no so a mo chida no won so wa no wo me ka wa se na se wona no wo mo wo se se ba ka ne ma na etutumi mi ntrim pa ja me sakore nkoma no se se no kwa na ha me nka wo hu me wo kuda dada da dia me kubia me ka ntimi de mpasa me ka ne se aduane ne de ebo abora me ewia se de akokora ne bi ku kra anse ubia kwani dia na ho pentimi dia me ageme nti woni uso kwasore ya dia yo waja ya dia ya papa na so fo be bo sunu ya dia dia mkasa nja ya na meboa
Bible saying in my sofa, a son, yes, a cracker door and flat, by a woman on try. Meaning, I said, sound, and I didn't think about that. Tell me, yeah, but the fat man and the queen soon. I didn't enough, I can after that. As you say, it taking an hour, as you see, in coffee, which was daddy, Madonna, Namena Badana, Sia Mammy, and I said, Material and some Aniana, maybe yeah, was to win your penny car, maybe was so to me the Kakama, who decided, yeah, not by you, I added, in America, or Boadia, Wabuan, who Boa, Copos of Babua, who Academy and Sanawaka, near the name of Guna, my dear, my dad, American baby, a good you know, Manoa, Asem Beba. Now what my come for a man, son, or be a woman to say, Miami Tetra, the man, son, one says, Amen, and Sunny, if you can be any Senate or some opera, a Pangdom Pepper, not over 5 years, me, Sunny Fan Kwan is Amen. Wonderful. Yes. Hey, Nana, save your food. Yes, 74 years. Me what dream. Osi aduane yesa na wodi nsu afra kafra. Odiwie no adware what the baby. Yes. Na me aye no 74 years. Wow. Aye. Wow. For doctor numbers ni to. Abushafo monye ahomai na mon fredox se ye na de ye no be di enkomo keke ene adanse ya mwate no man kase mahu 0577 20 14 Sisubio 0577 20 14 Tosum yoduni 0555 78 96 98 Sweet darling, my beautiful baby. Pepper Plus mixture here. Ebusinya num ebusinya immune system. Abusumi pinio biya enya ready. Tia siemedo. Tia. Pepper Plus mixture. Enya dwuma ebeye no nipadua ni mo no. Afa kura na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusunya pom din hu hia me yie. Esne bibia. Ebusunya wata num Pepper Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e dia de foforo. Entime ma no mpafie ha. She, wo ye Pepper Plus husband. Radio Pepper Plus husband. And you want so be your Pepper Plus wife. Now, bono Pepper Plus mixer. A pen for about more money for one kwada when you feed me or pharmacies, chemical herbal shops. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Pepper Plus mixer. And my pomodina mapa. FD Ashosha sa ejedi enkrato imu aja to se eye. 21st clinic say eba sciatica no every usisimu konoa woto ase hono ntina fa usrem ekosi wo na ase hono ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho ye sciatica 21st clinic na ye expert a wotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia wudu session so wo mo na nwie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Amanfree malaria dra ye bon hu dawro anytime herbal mixture time herbal mixture ye ma obi a etredie malaria ha no de nanum ato a wontimi anidie no wadra ne time herbal mixture adro adrei ansa na ubetobi no hwese wakọ hospital anasa lab ami ahwehwe omojema hu se wo etredie malaria ibi ansa na wato adro time herbal mixture adrei enye ma oba a wafa afuro de wo ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu se upe adrei dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso ho atonsu Monaco Junction Herbal Shop Drugstore ana pharmacy shop dudu na onsa ebeka bi fra 0244 417669 kayo satam no eye TIME FDA agi adwadie nkratoyi atum Life smart food
obi benya wo a na free yade ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi sɛ o magye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo hane akyire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epoa bɛ ma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de napos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu encrin wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn sofo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Atachi ene yati dene ni nyanse mo a yare kwankro adan ko dan na esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintini ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre pem bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem o nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House se wo pese oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kodade nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho atɔ pese nask heba clinic ye number 1. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow, and young offense were back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia, Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, Eddie Imbusaba Mesa, Dodua dance yes, and Yarwa will Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a hoka. Now Yamwa suing in no, a boy who buy every home. And now one pa, one dada, no monum doctor and Rono, and num imbusaba mesanoa, and more who are deep in tea. Ya womuntim pose, Yaria Esomo. Imbusaba mesa, a walk kanshi, and you may move bia your toe in row. At to 0246 208496. FDA, Ashisha said, Jody and Crack to Imaja to say yes. Mentina faku yingini uningukwa tuana mopa fabra katafuka seye yare yo yare ya ubenya wo a ne free yare enunti ene Dr. Fokuo oni akrobato akabom se ombeboa ite sebe onipa ne ho kye na oboa no a ene ye nhira eti Dr. Fokuo eye free screening e wo pachi number 1 every 1st November edikosi 31st November baba biara na wo diabetes no Dr. Fokuo ene akrobato akabom afasa aka no ye behwe free ya nyusika wo ya fufuro bia nso no eno so ye behwe bosome obetua 300 Ghana cedis titi hot 3 million ye behwe saa amwadura bosome akosi se wo yare ne beko Dr. Fokuo yaminhiraw akrobato yaminhiraw se mo adwen saa adwempa wei e dia ma yarefo ye de ka ebesi Pacific filling station ho wo baba bia no kan be fa free e do aba hospital ho a no so wuntua tepu wuntua sempoa se bibi kire wadwen na pata onya ehumu bia nso a betumi afresh our telephone number we 0242 155 935 misi so ma bio 0242 155 935 timi ne tumika na bra e de na me dia kire okay adofo yadamase yakoya yasamba aha ye 102.9 FM aha eye utek
Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna waso eguso a utie na all sign so hwe ye live awie ye better time herbal center mona mo de time herbal mixture aduro no aba sa aduro wei eye tridi yade malaria na duro enti so wanu mu ato a wontumi ne di woni paduam nyina ya wo ya wani so kyiniw wapo ne wapo so nyina eye wo ya wonya time herbal mixture memfa nya kwadro sa yade bi tew so a wo ko a enkwa KNG herbal capsules eno ne aduro a wonya bi no mo ebeboa wo ba bi ato aduro bi akwa abenya bi your number is 0244 417 669. Charistic Ventures the Zahara Mr. Zahara G capsules aba. Duru enam yade ho adwuma na eyo se wo ye oba wo ye bema wate nam yade bi wo ko enkwa kope Zahara Mr. Zahara G capsules. Zahara man capsules ye memeduro de enti a waye mrempam na duro we be ye free ho se ye typhoid diabetes and blood pressure unya hindi heba Mr. Wawie. Baby to no bi akwa abenya bi. Your number is 0246 34 8334. Naskaba Clinic nso ye very ultra modern. Ahaye de mfidie de dwuma se wanya hawo no mpem stroke yade awo hwan ya woden o prostate mu yade biara edi wunya no Naskaba Clinic ene sefata so tutu anama oba ahenema kokoben ye ni wholesale no ena edi animhwe ye number ye 0244 120 269. Spanish 3 powers combined eye Antec fonsa no adwuma Spanish ginkgo capsules no onumbia ememogye die frusa ne yenti wadwen ye sharp anti-aging properties wom enti sa wonom a wanyini wom fiem nanso no anim de unyine eboa memogye sane kama ye was Spanish garlic mixture and the capsules otena se chana na se atatai ananse ta chechewa wonum enka boni firi mu ba Spanish garlic mixture and the capsules na beboa baby eton obi akwa abenya bi freyen was 0266 11 4111. Dr. Mafo ne center no awo ho adwuma no yo se wo yo ba sebe awo ho aye wo den se sei o de pem empem o de tare na wai sua na da wusuo wo de tutu anamo bra esre so abase se ya wonko ade a Dr. Mafo beboa oba no wo no ontumi nante fa ne bra wate na obesori anante tentem. Your number is 0244 411 099. Say ya ka say Dr. Fokio ne mega health screening no eguso a ekoso. Say wo yo ba wo ye be ma mentena homa yade bi nye omoso. Wo de tutu anamo na wo ne Dr. Fokio ni screening ya wo ye woni akrobeto na kan bo mu di sa adwuma no fa ho jimbi. De wo hia ye 300 Ghana cedis per wawie so you be a diabetes kwa wo so dia first visit no akrobeto afa ho ka. Mesrao fresa number we now ne Dr. Fukyo mpanyimfo nkasa 0242 155 935. Abapamo online market. Ko Google Play Store, App Store na ko download the app no. O download wi awuram de ewu hia na pese to bia benya ato ewo Abapamo. Ye nioma ne boefo na ye papapa. Ubetua ka fa momo ye deliver wa de amount. Your number is 0555 55 7193. 21st Clinic Sciatica experts ninye se wuntini mu twetwenwa aha ne sese oba yade bia hinta wo a brane nhwehwe ne emfa dronka kanti kura beka ho bedidi no aninye kumasi ahwa overseas ultra alpha radio wa yenie your number is 0540 311 311. Alaska Star Enterprise kumasi adum Mrs. Anoche Plaza first floor yani Prudential Bank here opposite Obaha ubenya epoxy floor designs, wallpapers, different designs, window blinds, yawa chemicals are yedi treaty walla, ensunti emani frofru, Alaska Star Enterprise. 0200 281 080. Future Life Smart Food yediane, and im di fuatnasia can im diabo nimdiaso, and I yes ediani we diaba, enti yadie bisha ho brabechire muchira yen, niama ho aduani kodi. Sabe ya obenwa hoto ya Bolivia Enterprise wo kuma so for line alignment yene multi home dia nimhwe freyen was 0242878090. Super Action Herbal Center agenti herbal mixture ya dupa se wunya bi na se wono mo a eyifi enti wa yade abasa se ha wono pe agenti herbal mixture nanonom ebeboa obabi yo ya miemfa Messiah ointment ni bi ntwetwe ubenwa hoto baby eto no obi akwa abenya bi 024485 6459
Savior Foods ni ajenkwa aduane na watie ho asem insulin pania no wa bre asichire yade edunya Dr. Savior se ya 0555 789698 na one yen enkasa adofo enkomo wei eye awura na asem no monso mo chefa ewombi abedwafo chefa ewombi asem wei Yehowa ya adomo a ochena ebesa akoso yenya akwaku frempon enti yenya nhui so odi Asem Beba na wonfa asem ma ene de akwaku frempon papa twumdua se di kro ene ye frɛ no matena nane matena nka ede na akwaku frempon na ankasa nso woka ochena yebenya no baabi owo bia na yahwe baabi asem wei betumi afafiri sɛ awura wei obetumi ahia ewuo wa aware anim sɛ bɛma na abeku no yɛbɛtete na ma pressure beku no ana obɛbɔdam na obɔdam a ne manum no ɔnom bɛdɛ awura ko akoma to yɛ moate BBF bibia bɛyɛ fine right good arofo akina yɛbɛsan akɔsa asɛm wei so udide Safia Seidu Mahama ochra de ewo Afrancho DAJHS School B Oye English madam ochna ehia wo Tech FM Asem Beba Dabi for office Safia Seidu Mahama Afrancho DAJHS School B Oye English madam yehia wo ewo Asem Beba Dabi office ochna anopa nondu yada mu nyina se ne yade dwumadie na si ha ochna asem yebewura ma badwafo bekasa mu amutie ya nso mo bekasa bi me de Krobea na Yaw Asante oje amanie apese makana nanie jataba aposo na nadwo adoma kyede mote ne nka na naka newu ene obo ade kyea me nso mote wonka makramo ochna ebehia